93.1 FM on Facebook. Mr. Ehiame papa. And now Brekrono ano eye Sompa TV Ghana on Facebook no ubenye live ewo ho. YouTube no eye Sompa ha. Ano eye Sompa TV. Eti bomoden na bra ho. Na de Ehiame ni se aya share maunia so intimi enhwe bi ana se open online radio ni dia eye sompaonline.com ena tara1media.com ho nyina no ubehia yen ewo abefo tintan so na yabon komo ene me guest no waba na ene no wantie Sompa asembeto because ene niema pi tofin common so ewo ho ena so to edi e wo say yebowura baabi kakra kwamra kase atrase me no kase no ma Mary obatan a ono ene da yemu ono nso atrase ena asopanyi Justice Osei enso atrase ena minister IBJ ono nso atrase oye international oye jumtini anyame ahyeda cheneni a ode etrodwom wo say ujano aso den anopai me mo akwa me ba che me producers ni nyina aye ready Saki ena edawa no ena Yima enso ebo ni chidom Rocky Junior ewa ha ena junior for no doso ena Aki ha ono nso ena eti Facebook ni YouTube no ho a nada Roma otwa e de petition nso se ya the new program bi abason paswa program ni din e de na minim aya dwada bia kosi se ya wada bedru no anwumre no nan ene ye de sa dwumadi no e de bro segment a ehyemu no eye akosi ajewa akode ena e de bebre yen osi suahunu edien eni suahunu na dien eni na menim enti ekina eye holiday de bate ye be ya adwuma hye sa de no enso anapai mapamfo no atranse ma mema omo akwaba na afedie yentoa yenkomoso ene asobanyi justice memo achi anopai o fe bejo so na ho te sei erade adom o de nkwana chayen bio bibia boko papa bibia da na kwan mu na otwi bibia da na kwan wo o kwachiri erade Sompa edimrika pa se sembutu no kwalam gidi se erade ahon na edi akira de radio ne TV no eko sai boy radio empire se no honhum ne akiri amen na ne ma eko ne nyina ntumi nko wie se ne no radio no ope no radio de enko a chen tofe edase mate edase ma Mary papa na ho te sei adom ene mo bro hu nti ye ho ye pa mommy no ai afa ho no pa Mommy a fan ho abusafo wo de bra Facebook ho aya Sompa 93.1 FM ba Mary na be hwe sade wasi aboni duku no ho ena ne lazy ne nisa o mama wa fa ho dodo hey rade Yesu sorry eni age sa eni age pa ma bacho abrabom ti sen na otwi abrabom nyame adom Yesu wi na oda so tiase anopa na mekenkan twiro no o se ada na wo hwehwe awufuo mo hwehwe owufuo otiasefo wo awufuo mu chesa afi bia erade kai ye se otiase ogusu di maye ekomaye ekamaye enti bibia ewu wo ya brabo mu no edru sa bre ya ye kai se otiasefo bi wo ho a oye dey odi maye kumaye kamaye obi o wa ne hope ne nida so asa na ne papa bi na ni da no so ni nua bi tesese o ye hopeless but yet we are so hopeful in the name of Jesus amen okay me ma Mary no wa ma nida so ano pe hye no nso he se owura ho wi ase obi adu hwam a boafo wi o wate anope otiase anope mbo maka ni mrinchi nyombi Ose nanso Yesu tiase amen sa nyom no eho abakosem wo ho na mark na nkasa na mehia no na menim show no so ye won nsem ka ote ho sa no wa bruntwini nyina wa bosomfie no ote ho sa no akomatiko akantwa ho kobra kasi atrase kobra bra ati sen nyame atom kobra se Yesu wu sorry say ya kurase de na eko
Ekurase de sabre anke nsu agugu free nura beka sabre wokɔ nwura mu a aboa ye frɛ no sɛ akrante wobɛkɔ nwura mu hu ne nsankyerɛ ne wɔ hɔ okay sabre on sɛ aburo no obi di apɛsɛ obi di afamba edu sabre yi a ya na etupa on sɛ no wɔyɛ saa na ɔmo ba ɛna ɔno nso so no ne nyansa ne sɛ sanka bɛma obi a wokuma sesɛ bi a wɔpɛ wɔ ba bi ɔbɛtɔ fried rice ayɛ ne line no ɔmo de no wɔyɛ na ọba no so agye so ọba na wasọ no ọhun sɛ ọba so a ne ho pampan nko okay ɛno ntina sɛ wone krama bɛ mate fie a otimi free fie betimi afiri ha kɔbɛsa ha ne sofo line wo fie ru an wura wo dem no pa no anadwo no nkro no na krama no da wo kwan no okay wo ba so la bɛdwo nso 12 no oni hɔ ɛnso wo bɛba ahomache 1 no wo da kwana no akwa so pagya ne hwene hwɛ wie mu sɛ ya emframa etwam de eba nyina na fa ne hwene mu a wote okay eno ntina hu se odwan ba dwonso gu fom a na ba ema no e de ne hwene ka no afe ne se hwe wie mu no okay otwe sa amframa no be ka ne de no ho okay na apusu no yes na je se wate asim eno ana no enti de wo mu ne se akrante no obeduru afuo no mu a ono no nam se wo pe oba na aforo no ntinu ono osɛ afuo no saa okay otwa gu hɔ bɔkɔ no ma sɛ afuo no kɛtɛ na otu aburo ne hini no na de ya akɛse no nti bi wo twa nyina no timi sɔle gyina ne na so ne na na ɛwɔ akyire no okay ne mɔwura ne yɛ 4 wotimi sɔle gyina so pagya ne nsa no kɔsoro te sɛ de wahu sa amokua apagya ne mu no anaasɛ bi adwe ɛde ne nasi wa wapagya ne mu no na wo twa buro no wo twa no bankum ne fa no wɔhwɛ sɛ obi ba pɛ wɔsan yɛ wɔyɛ saa pɛ no magye so no ɔde ɔmo kɔ okay nti sɛ wo gyina fuo no mu a wote sɛ wɔyɛ wɔyɛ saa na ma no gye so no ɔde ɔmo kɔ okay no do makɔ emfofo na no pɛ sɛ bɛyɛ yire a ɔmatumi adwane yakɔ wow nti ne yɛ sɛ wo twa nkontompo a twade empoma da ho na wonya ba bia afa yire a wonya ba bia afa nti ɔno so wo aforo na wo pa akrante na pam no ɔno wo pɛ ɔba na foro no wɔntɛntɛ no hɔ okay nti wo hu sɛ fidie bia yɛsum a nti ne yɛ sɛ aboa ni tifo no fidie yi ne ntɛntɛ no yes wo sɛ kuani bɔmɔfo bia no afidie no osum na fo na no pɛ wɔn fa nkɔ afuo no because aboa no wɔ akyire ɛna wɔba mu bɛkɔ no ma sɛ bron pansam nti ɔyɛ sa pupu na ɔba na yɛde ɔba no gye so no ɔbɛn no okay so ɔno wɔnwe bio okay ɔno nyɛ sɛ bia kwam na de no ɔbɛpɛ ɔba no na aforo no na wɔyɛ sɛ wɔforo ɔba no mpene de gye so ɔdɛɛdɛɛ no gyane ne fried rice na yɛyɛ to okay yɛbrɛ o sa ala mema ne bi to fried rice ebi to ka akyɛ sa I'm telling you na te afa so ɔba no crowd friend class switch off ubeti no ɔba bia kɔdidi no agye Guinness no ɔhwɛ agu ne pantim ɔsɛ ɔbu ne nsa na bɛndɛ I'm telling you ɔmtimi yɛ sa ɛgya wadwoa metimi asi fam sisi atɔ drink bi de abrɛw sɛ mede sɔma taade mu sisi amɛ yɛ ɔba bɛka sɛ mabu me nsa metimi abɔ paa de paa sɛ deɛ mabu me nsa wow nso na mempɛ wanom anti bi wɔn so a mene wote baabi ɛnom nsa no a metimi de me phone akɔ fam na mede me nan na meyɛ kɔ na metaako na me no bi chat bo ho an sɛ madam fo ba akɔ apie hɔ na ha de obɛyɛ de wɔboa ɔno na afrɛ no tell any chance bla madam fo nim gewe boa waboa on teda bra ɔmbɛ no mu akɔ do nyame okay that's kwabna kasi for you no alobai waboy nkomo menim sɛ nyankopɔn yɛ ado wote saa su no ade kyerɛ next week ma kyerɛ come na aboa bia do yɛ takra aboa wo do yɛ dɔte boa wo aboa kwan yɛ fa so a yɛ kyerɛ no ɛne baabi a wogina wotimi kye saa aboa no ɛne ade a wotimi de ka ho a wotimi kye saa aboa no okay me da se kwabna kasi ɛno no ɛna wate ne nka sɛ wawusumu anopai ɛde amaye no wakyerɛ ewuram sɛbe aboa yɛfrɛ no akrante ɛnɛ ne su ɛne ne ban sɛ ɔkɔ akɔakotwa ebi awie no ubehu sɛde esitie okay abusiafo international so atena se anopai ma mintie ɔno nso yɛ menim sɛ wobɛha ase afrɛ ho anopai so yɛbɛkya ai ɔkya nana we de saki we be furu botom nti be ha wona be send sika na mani pa kro say yi no wanwan the last week my immediate so adru so okay etiboa ho ancha kra me bia homa no e de amount 0551931931 0548931931 ocha de na ma betena se ano pe me be chewade Minister Akwaba papa na ti say pampa cho erade adom me ho ye pa yeah
Atari kopa Papa, everybody shroud. I say we go sisi ya. Nabi, I'm baby. Apacho go straight to the point. Ne go pacho Nabi. Straight to the point. But before say, odo ho bas ro wa. Talk eti na asorobo abanzo me stop o. Akwam na ba kira asorobo ani su ha say no bohu say dey sitie. Na aropa say dey kwabna e kire nsem no oya senkrofo bi adwuma nyame admo kira. Because said Easter Monday no man for see a plan wo omo near ne ade na nyasam ketua but sama kwabna de agu dwa no pe me sure say you see form sisi ya na nya wanya asam ne say ye de tufo secret a odi to abontia no pe no enye secret anopa ma menchia me ankasa menua kejamna say ono onya pie baabi a oba ne be mate na akonfam o ma hwe kase de ato ho a obetima kire se we be ma na we oba na we o say so oba so akonfam se wo we a otimi wi honam nyina ma ne kakase no ankasa be ma de ekeka ne simo no wagya ato akonfam no kra na me ma no nya so mu me ma no yibi omu yibi eya for some to fried rice am oba no odi garbage Cobra near to fried rice am oba oh papa me say yetimi ebi mutimi restaurant me ade obekọ no no osiko kunko bem kata ti on etu no botom yi ska de oba no ho no osiko kunko na sa e wo bible no mu fa ho ba bi se o se bibi nti be ma di panos ni da oba adwamamfo nti be ma di panos ni da ene de e normal mo no obekọ akoto de aba age na mo atoso uwi a kakraka butena de kope ice water we are sepla mema ye mobo papa we no nyesa mema na ye mobo say e fa some yeah sana eba on say bema e was say odoba yes na oba so brain ho ase bema do a e was the door is to cater for your needs yeah na busa say oba wo ya hwe na brabo enti se oba brɛ ne ho ase se ma nyina ehunu se de ombesi atoto omo nema ehunu omo ho so kra enkasa na wo se ba because wo hwa awo mu mpo no bema hye oba hye bema achi okay na abofra no so abɛhye oba achi hwa energy a bema yusu e wa brabo mu nyina no okay wo de hwɛ oba ene abofra okay ba se oba ehunu ne ho kra ehunu ho so hwa ne ho kire no okay sanity mate me da se international IBJ ena wate ne nka se anopai no ono nso e de ahwimu no ma was so ma mary nti die be pa na amoye ya nti mutimi mai ni sika kura ne yekope bose ye natural nya sa na nyame na bio secret bi o amon kan kire yo sa na nyame aye no secret na IBJ aka secret na no sen my price for che say ye bo ma boarding on ade a wo ho na nyame de ade aba abrew nyame o nyame ade nyina so tumfuo che say wa sheda ya wa sheda package ade na kasa ade na se wo na ode wo sha wonsa no wo hwe ni yie wo feed no wo ma ne ho ye fe wo ma ne ho ye akono che say enisa hwe ni mama I don't pay the at all so okay bibia wa say hia oba okay mate bibia ni wa e wo say ehia oba me da say enche na ye ba be cha de 3.1 ene me ka kire wo say me guest eye Mark anim renchi me dem friend kwaku ye wo komo bi a yedi ono nko animdin a me de frɛ no ono nso nimdin a ode efrɛ me menim Salifu how lie I'm so man years me de me frɛ Salifu na so frɛ me say Sompa 93.1 we ya me ni mi no nko a ene nim ba bi efri ti asanso wa kiri wi akunkunu mu de ene wa Salifu me so ya lie kwagu akwaba ya hino ya te won ka che o ai etole bi asana brapote okay wi asinu echini a no bi kodi achi na no bi aben
Okay. Ni kwa na bi akusa ben ne bi sa na abrabɔte. Yeah. Ti abrabɔ no toda e de okudura chiri. Na de obi aben. Na toda nso a won so e de wa ben na de obi so akodi achiri. Baby a wachichi baby a ben. Yes. Enya baby a wugina. Wow. Enti ya tetimu a ne asan behia. Yeah. Na abrabɔte. Mate maka ba yi de kwagu kwa be na mafa so dada mema. Nya dada akora kwa be na ma oba timi fa so wia be ma hat. Chiri ya dwene. Ade bia wo unipa mu e attract you bi Nyankopon de hye ho. Okay. So ade bi wo be memu a ohu oba attract no. Okay. Wo hu dua ma dua attract wo sa. Dabi. No. Enti dia e hye ni mu ama wo attract you no. Yes. Okura tele bia wo de ho ama. Enti Nyankopon de no be hye abode a obo mu. Okay. Said de betumi a communicate na abode etumi akoso. Okay. Se oba attract be man ka wo kura ma. Dabi. Anka nipa yasa. Yes. So enu ti na ehu se obema timi ye bema ho akono. Bema ho timi ye bema akono. Aya fa sam che. Because sa e ba sa pe na abode no edane. Dani. But Nyankopon sheda bo oba edema bema. Okay. There's a man ti ase ni se was me bo se so bo afama ya mo bema mo ba. Dabi ma bema. Yes. So now dey bi a body ma no e ya chede. Nti se wo hwe so yi. Yeah. Na ense se oba so dwen se woni bema ye pe. Dabi because ye bo wo de ma no. Yes. Enu ti no se Sarah ebre no ho asema ne kukosi so ofre no. Mi wo se me ye wo dia. Yes. Because wakotoka me ye wo dia wo ye mi wura. Wabe owner of Sadia. You own me. Okay. So nti e basa na abrabo na ye very smooth. Wow. Because baby obi a hye no ho anu. Sompa 93.1. So said ya wutimi hu oba na wodo na 2 milika di na chi. Opa opa no nko ahun. Na o feel oba bi da. Na dan. So me hu ye wo meto baby anipa kwa ni metumi ahwe aponche hu said you odote. And the body a child when I demonstrated the love of our God. Meshia, hey, sir, Meshia, ama kote wakoma. Person frase. Ododi ewe drashiro. We shall be our pass sanity. Yeah. What do wakuma nyina edi akire? Okay. Entina ense se Onyankopon kasi mi chiri awarigua. Yeah. Didn't know cancer no most start here then very fine. Yeah. As I'm managing na that's it. And do penti ade ne sa na Nyankopon ade a oye no feel say. As we akotoka. Okay. There be onhwe ka ne yi na asesi kwan mu. Obi hu pe say ka we nye. So e bia na hwe na wonhwe ni yi. Na wonhwe ni yi. Enti Nyankopon bo ade ne yi. Wanhwe ni yi a na opese chese Nyankopon ade a boy no. Na enye say Adam kan say oba na wo de ne ma me no. Wow. But there's no tune oba ne ben no oba man say tune mo men. Ya tune mo na mo push ko. Ya push na mo push ko. As betimi ahwe me ho I can take care of myself. The oba ma be ya oba betimi an kan Nyankopon bo ne sa. Ai. We pa ma so na hwe o Moses so betimi peja no ma bia. Ya ni peja mo timi peja ye. Yes. Okay. I know no. Nidi ade mark adim renchi kwaku fa we get time no to o nine so na me be ma wa ma yakwaba. Na yenkofa ye questions no mra achede ebre aso. Me ba cho ubetimi afre. Na no amanfo allegation o mo say David Tofi says can I the chair back for there I know de my ade chichem ni nya kra Hey, I say, oh, okay. Number no 0551931931 0551931931 0548931931. Beba chow. Uwetimi aba humana so na yedi enkomo. Beba chow. Udi anybody be afraid me free. Nana, I'm getting this family. See a friend saying. Nana, okay. Nana ma
me bacho David obona dwena boso se obi adidi natem opese okoku no yiri dimrika pa ko hia no oba no ne friend say That's all say. Oh, question then came why for me say owura bi di David atem ama David ye na adwin se okoku no ana oba ne dimrika ko David nchen ko pa ne chew na ye oba ban ya David yanko for frost me watch out udi anybody afraid me free Hello. Udi anybody afraid me free But so a friend Jeff me kasa free kono my friend. Safri Kono my friend too. Jesse Banani kunu din at the same. But don't say Jesse Banani kunu edin at the same. Jezebel. But don't be talking for. Sick. Off front so Emra. Me bacho udi anybody afraid me free. Within the Amina. Amina. Okay. Amina. Busamidia Milo na Necremoni. What's over there? Busamidia and I'm a Muslim. Wait dear. Somebody up in media. Okay. Crowd I. Okay. Quran. Quran. Page 6. Chapter 7. DNA. Oh, what many more as you? Oh, my chief limam papa. Okay, me say last one here say one so betimi aba ba gisika no akwa. Hey, case na ehu. Me watch out ni ba bia frame me free. Watch out who so udi ni ba bia frame me free. Tofi Fiji Sapon. That's Sapon. Me watch out ma radio number from pa why. Me watch out Martin. Me da. Okay. Sompa 93.1. Na Ebra Nyame asuma Moses sa onko no. Bacha utie me. Bacha me tie. Okaso obi nka no ho nko. Nipa kwa ne afra ne sɛn. Bacha Aaron. Okay. Okwahye etoso mienu. Moses na ne yiri din ade sɛn. Na ne yiri din de. Wait, say one to me and Facha me wati. I was here for me for course ni bi. No, I'm some family sick uncle. Okay, producers wa pick back until what am I mean? Me watch out, we didn't be afraid me free. Because I don't want to hurt me and about party. Adango masi. Okay. Me watch out, Ebra. Yesu eko bipo no so akobom paye no. Ofa asuafo obi kan no ho. No me yesen. En no me enza. For omudin to asoma me. Petro. Sompa 93.1. Yakubu. Ana Yohani. Okay. Me bacho okodrus ho no. Enkrofo mienu bi yi wo mo hwadi a kire no na ye hwan no ma. Na Aaron. Ene Elijah. Okay, bacho wati. Na Moses. No say Aaron. I was here for any SM fam sika anko madam wase. Yay! I don't buy my team akadi range ye a me the toffin komo ebro gwagu. They da hono no. I do Sunday morning be a chade.
na last week obi nya 100 cities was all the born ira ko homa nto mam send e man ire pepe o si 2 days akọ homa na abegu so no a responsible man pa. Yes. Mami nti wa no pay. Aya fa some che. Sompa 93.1. Aya fa some che. Mabawani miura me adatia jamini fika onamafum maya oboni miura etina maba sodom funyame fami boni chemi oh so bepopa midin afin kwangu memu ana Sompa 93.1. Obe mama tamfu asimidin afin kwangu memu ana Obe mama tamfu asiria Aya fa some che. Oh mi ura fache Wanyin fu fache Fache ne besha wani munyam Oh mi ura fache Wanyin fu fache Sompa 93.1. Fache chure mi din kwangu memu Tofiakwa mi ura fache Wanyin fu fache Facho mi ura fache ne besha wani munyam Tofiakwa fache Wanyin fu fache Fache chure mi din kwangu memu Aya fa some che. Afei fami ya wudi miura o akoma fufuru tumimu obatampa mamitina wadumuda shiramida Sompa 93.1. shirami wakwan na mankwati mankwaye boni Aya fa some afei che. so me you hum firi me sokora so me betine wiase ya hum ni mi so ana oh me so fami fama kuma fama dwine ne matie ina Aya fa some you che. fami kora oh so be popa midin afin kwangu memu ana obe mama tamfu asiria kosida ben Sompa 93.1. Obe popa midin afin kwangu memu ana Obe mama tamfu asiria kosida ben Oh mi ura fache Wanyin fu fache Wacho Fache ne besha weni munyam Oh adon fu fache Wanyin fu fache Facho Fache chure mi din kwangu memu Wow. Sompa 93.1. Mark, God bless you. Me mami model o say men kanche nipa na wantimi antwa Jezebel de no se ne kron de Ahab. Oyi ano. Ena owura baako ye fe no Mr. Dapa. One Mr. Frank Awaje. Lovers Band. Ha. I say good morning. Ha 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 ha. I love this guy. Kwabena Kese. Kwabena. O se o filu keke. So me yada wo mo say na no a me ba ye na first day we me ba fie ha no. Yeah. Me ba na o mo ba ko fi no o tonjom. Yeah. Mo say me so me that type. Okay. Me nwumu a me ni mo to na bia na mente. Okay. Se aye nwom reggae odo ho nwom adadamu enwum bia me ni to sa na nyankopon ye me no ade no me nsua Aya chede na nyankopon de che me enti ewi ase nyame wo de ode ma wo bia Tofia ye wo dem hai wo de wunimu a menim wo de wunimu a menim Mark wo de wunimu a menim sanso so na obi wo de obi nimu a obi nim na ewi ase nso no obi nim obi a wo nim no very simple. Oma unim enche Sompa Band beba
Auntie, una belly dawai. And come a news no can. Sir. Oh, news no dear. The news no that of Batimase, what the management in Batimase. Mate, I was here for Anche, Chrome Hebel launches some band. Okay, I was here for a fire do so. A toffee and como. And pay a so and a drew. I be din como. Na Toboase. Jebre Transe. Fra unia bi bra Facebook sisi a Sompa 93.1 FM and Sompa TV Ghana on Facebook. Mr. Shema unia entimi enhwe bi. Me be pictures bi atoto so. Me pesa wo ba sisi a. Wo na me twen wansa na ma shetofe nkomo no ase. Wo de bra sisi a na be her pictures bi a. Aki adaroma me be show e de a kiro. Anopai Tofin komo no say sa oho funu no a sanity e ba jote sa oho funu no a sanity 3.1 eye esuba ko a e prada sama na ma nipa bi abrabo asai nipa bi apem wa abrabom enya hwe se obi se no ho afono no enti ne ayesem faso ni ne subim on sa picture bi abetoso on sa picture bi abetoso na ababa wa o hwe no me pesa wo ba Facebook sisi a wo de bra sisi a Facebook na ba hwa de ababa wa bi da so a ode ne nsa sum na no ana abrantie bi nso ate akonya mu a one ne nyina ate akonya kronum ana abrantie no yi na ni ato ba bi ayabra hosem Dienti a me fa sa topic we say ene ye bedi hu nkomo wo tofin komo so no. 3.1 Ababa wa bia. Anopa mi nim se osu. Ohima udin me mo. Na eya rehosem. Ababa we enam nsa so. Ena brantie no enya no ware no. Oya baba wa ni hunia sem ya shada tete no ompa no ho asem wamfa no ho amfrafra memmasemu Sompa 3.1 na opemasem di machi wo radio so a wase tofe wafutuo ni wakwankyere bi na dim yeduru ba bi amaduri enti tofe mi pesa me hye wani monyam nam se awrade so be hye wani monyam abrantie bi hu ababa wa me kana semi no de ko boss se open obe ware no ene maba wa no ne mrantie no omse wo bibia fa ne spiritual father ena baba wa no aka kira abrantie ne se me de masasi so a metie ne me spiritual father Tofiakwa enti se wanka bia enye yi abusiafo prakopa na brantie no hyase tuta me ni mi din komo o kansam dako no nya kokodo no se tofe mahunu wababa wa bi me pesa me wa no ababa ne se anya wo a ompene Sompa 3.1 abusiafo asama me kan meni abrantie ekasa ewo fon so wase Tofia hin na wonam so me kire no ba bi a me wo ayi ni 10 minutes na abrantie na duro abusiafo manimu a abrantie bu manimu kotodwe wase Tofi ka bi mame na me doga no me pe no me yada no na am se yemfa kompai bom na abrantie fra baba wa no na baba wa no mfa na wa fra me Tofi ma fra no a ma fra ma won fa ma bodi nka ba ko ka fra fa che me
Hey, Manui. Sompa 93.1. What's my friend one fa? No, a friend. Message Naso. Me friend, I never buy one of my conference call. Was papa na my busy, facha me. Na me ma free mu. Na afede omu bon komo. Hey, wedding omu ye no kruma. Shedanya daje. Aye say ja kwota chire frefre madofo ebae. Awade ameka ho asemi no eni emfie mienu. Sompa 93.1. Meshia baba woni bia no na kwaku fon na baba wa no fon. Ne so tia neti. Ana me bisa se ama aden biribi wo ho aka kire wo papa. Me say ababa wa no sane nsem gu ho no mesun. Na me fi se bia nsam no wodi bia keka ho. Wa tomu nchene me da se asopanyi 3.1. Eti me ka kire o mumie ni se me pesa me ni o muhia. Ena me ma baba wa no kwan se onka nsam no o ka kire me no in front of guy no anim. Na me hunu se nsam no wodi bia keka ho ana. Ababa wa no hyase na osu. Oya ade bi. Osori fira konya oteso no. Ena obebutu me so. Na o hyase se osu. Matade e hyeme no na ni su fira baba wa na ni ase egu atade ni. Na abrante ne kansen bi eno na ama me semo yi. Ababa wan sane ni nsam nyina gu ho no. Yen yatete yese yen hye sufa. Nam se bema asama oba no akanie dia na woka. Sabonsam se bema adwena. Obaka se etira etua so yi no adwene nam. Sompa 93.1. Me bisa bema ne se asama oba no aka no oboa. Ma Mary emuaye abranche no timide ma me ababa wanu anim ni se me de tofe ne ho afono me. Am say asama na wo kan sa no wo biribia eye kwadu a ka kire me because the ababa wanu ka kire me no me tofe me ntiase o say tofe media mi monkro me ninkire mu bia nam se wa yo biribia aya sabe enam ni kwa mu ana me de on shedan nyemi bibia e buru so me de tofe ne ho afono me sa na misubanti o enche na nipa ho afono me anopai me yiri se oba bi esu anopai adentia mo hwe Sompa TV monso a mo join your Facebook no hwe nua bai nyese na no oti o watwitwam no efri se bema woni ne tiasa ne ho afono no anopai ememma bebre di anoda energy wo ba bi bosso se bema wo bekaya ada wo ko wo ba no fie no na anadwo bi obeja wo kwan a enka baba wa no sonti yanka ohwe ase eka de ka wo da forma ne da wo so so obekaya oba no kra ka se mampira but who for phone so phone light ehwe baby na wo sonti ye ne se ehom patia oh dear I'm sorry kafra Sompa 93.1. me ye sure say sa bo no a osonti wo so no ubufu sa ebo no ama de chen but ne ho afunu wunti sa woni ne nam na osonti mpa wotimi nya akokoduro hwe nanim ka kire ne se enti sabe ye nam a ye kɔ no wani etuatwa watiko
kyerɛ sɛ ne ho afono nti amebo a saa so we mema mu ne wo nti na meka mema asɛm Sompa 93.1 ɛma maako bi ɛna wɔn kunu ho ta fono wɔn but mema ɛna kura saa suban no anɔpa tie ne ye wo ye dwuma ye panyini wakɔfo obi sa woni no bɛyɛ adwuma ɔbaa ye no wo de hwɛ no ba of course wa na wo ye sɛdeɛ bɛyɛ a wo benya no ɔte aseɛ ma wo wie ya afei deɛ what sign wo contract na wie no Sompa 93.1 aho deɛ ɔde ye no ɔbaa ye no ho afono ye won krofo bebre ho akɔfa nkrofo no mu na ye adwuma wa bie ne store oba mfiti ase ne nipa no oba no pasere wo sigege ne so utɔ aduana na utɔ bi manidi usoma no a ensesa ka o manage ene eka 20 pesos a na wo je wade afise ne ho afono wakɔfo obi ba na one ne tie bosomi no a oba ye no unsi ne fam Sompa 93.1 but obetena wo nkyɛn bro na wɔtwe bosome no ne ho afono wo nti hwekwan a wodi akwada no nam so anobai awurade hu mɔbɔ wate hwɛ sɛ obi ho fono wa ɛyɛ atete enipa no dɔso anobai Mami mo nyum binchiro. Mami mo nyum binchiro. Odeti. Tofe, asem ya kama kuma. Akwasi ampofo agye the shining star AAA kontonchi de hye no asante mampo emprem na ene o hye nenso mpanyin se katrama we no empro hwe odo no koye saa anopa wo yo ba bi utie me wo hu se se die wo ho afunu ukunu abi kura wo ye bema wo ho afun wo yire ono obi na tie wo ho afun no entitibia wode wo namu no emu ya ana mema kwan na mafa nipa ba miensa pe but for 0266303733 0266303733 sa number no de ya fache mapem tofin komo se upese biribia si awa brabo mu abrabo no niema ye din awa brabo no boni bia hyew so pese ujaya fra no pa ya fra producers no na no mo emon komo 0266303733 0266303733 menko na mensha semfree asopanyi justice ho asopanyi Tofi anopai Tofi komo eno no Tofi ne anopai wo rank of fie na nye fie ho akwa wo rank of abrabo mu nso abo wura nipa bi adwenem samo a wo de abato bi di se obi be su anopai sa na obekwa asori awako na megidi se obi nsa da na emamu si ana ne nsa kura bibi mu kura ya Tofi ama no de ne nyina agu ho say ade a wo de awura nipa trima no pay no ade a yeso samo a asisie afie pi mu a ama nipa bi omai disappointed omaba mu abu wo ade poti bi ho amenhwe bible no kakra bible say David maybe etu anamon bi
Amon ene Tama ebra Tama ho adwen ba Amon mu no oye ni obetumi bia ma okay nkan Bible no se afei Amon ye no ho se oyare na ade ne bo na yare yes share no so kosi se wonya na damfo a ono ni din aba ne mu no ho nkomo a o ma na adwena ma wa practice okay na wo hwe ne ma Amon ye se ne be ya wode benya Tama na oye ni obetumi bia nya no wie ya ono ni hia na wie ye no ade wo ho a ya pa no se Bible no say Amon pam Tama say omfiri honko wanya de opa wie ye wo hwehwe ye ni nyina na wanya wie no opam no eno ne man no hye Tama abufuo so wo hwe story no a enya no kwa bia nka Tama nka wa nkodi asem no honkomo Dofin komo ye chema wo nya afaro no nyina bia kira awudi ebeba mu Tofi ma men kan se ampofo je say de nti ama nipa kro no tete no se one obi do akoye mu no okay so obi ti odo bi ho na odo foforo bi mebo mu a ya na edin pa se be fono no ho be fono no na so obi be hye ho saa ohunu ne ma surunku bi na adwen ye ne se na wote ho no ohunu bi da okay and so jumtuni bi that the lumba 3.1 o say a mon content hwe ne wo kro yes na wote samia fantastic wo hwe mi yi a na ye te se wo no a ai aso panyin no o type kira say utim say anwum no bi o ha aba obu ti amofo tie Tofi papa ono de wonum to aso panyin se waka no ko e fa bibia anto nche wonum to yango Tofi ma men kan say niema ye no saa ekwan no so no e ya de ayehu pa e de esu pi be we de wuyi de na omuti ho etumi duru bra bi se enipa dada mpa so a wo twa na ni ahwedan yes opa she night we wo wiase nyina fa beda omfa ho oba no betumi asiesie na adwini fra no pa no ko se ohun se asensesan bi ba ba menim o pe bibi a o de ba attract no okay Basha da ye na kono duane pa ba ma no ba woni ne ho afo oni da na enchi a o chia no kra no obechia wo kwan a wani nye okay na wonim nipa mienu bia hia so mo yadofo pampa ade a omhu no omho no ye se minim ne wo pene ne wo mpe yes na ba sa ne waye na adwen se wo ho afro no no de wo mpe no ama na hunu no eno de bayi eno de bayi o kese Sompa eno na ewu sa wo no obi wo pa na wa ama na hunu ne wo mpe na bibia si wo mu nti de wo mpe no ne na oye ne kese oyama wakoma ate na honhom ate na wanhwe a wo de ahomete ebe kansem bi na de na awofra ahomete mu baye no ene na sa nipa na befa na wo de agina so aka na sem bi sa nu nti ojawo wo de wo se wo de wotumi kansi wanim say ne ho afro me wo ba ka say enye bibia on kan de kro dabi wane o ye nyina so ma hunu say ampa de na afro no Tofi aduane bi afro da ne die kura anye de say ka say aduane bi afro wa we kura ase no em say papa ona ya na ta hwehwe kura ase ne ma ba ya he edurumre bi edi ban champesie anopa na abedi akọ school o ba wi ana bi wo kura de ka anopa no yesa no abedi ya na nwumre ubedi ato aso saa ba bia me try pa me kuro masante be kwa wi eso okay aduane bi wo friend kuku anopa ye chia hofo ma di ni say ma chirewa gaga eh obi a wanyina wi afa no open nickname chirewa gaga na Tofi koko tumi fono wa ma say ye de siga so a pampan no tu fa hwene mu pe na wa men yes opa me emfa bomu wo wi ase bia meka ho fono wo no ne pampan fa so pepepe kura na wa men Tofi komo so ti ka se bibia fono obi atofi ayade emu odru o package ni sadien ya enya ne fe se ne ope na ema on tumi appreciate o tumi nya ade no wo akomapam se ne wo se nka woje na wo kire na ni so ne ti a wote sa ade na se ne pa ope nti ene ma obaye ne ho nyina kire se ohia obi na sa hia wo hia obi Tofi sanya ware na nyame aka hye nsem ye nyaye a nka ne edia no se masan mechi
pa oba bitima na so nyame asem etia saa de no se kofa aware mu a adwuma mu ne niam a wo kan de Tofi meka se duru saa bre no a nka sign wachi. Okay. Nedin ade asopanyi justice osay ono na anope wahwie ne de ade agu ho no. Menko me ma me Mary so. Ma Mary. Papa. De be ma na ka kire me no no. O se Tofi ne ho afono me. Sa na mete. Sa na mete. Wanya na wie. Yo, Tofi me da se. Me fa sa kwan we so na. Tofi komo so e de ntu dia man. Aware atra 5 years, 10 years, 15 years. Ebia awaria as far as 50 years. Okay. Abonkokra ni abrewada so to them. Bravo to all those men. Thank you, mommy. Ya mean sure sa men mani nyina. Because yeah, I mean can say minchro a nipa belong to me pacho me the science kakra bi for Roma yesia de anope so nim say Tofi de me translate addition yesia nipa belong to species bi okay science anti animal species okay when na hu say akoko bema ema oba ba akodi nachi when na hu say odwan abrechire aboa bia sa animal species na nipa ka ho no nipa cancer species no obi anwu se oba baako edi saamwa ni bia achi oduru ba bia no aye dey wasesa bi na mom ensonson ya nyame ede to nipa ene aboa ntu dia man entam eye se enipa timi ya de e control ne ho otimi hye ne ho so e wo ne nka be ma bia duru ba bia oba bia ya attract oba bia na ni be bon so bia mo adwuma mu he ma akonofo wa hapa but you stick to your wife yeah enti na make say ka nipa ka sa species no one ko betimi asesa ma na rough fa ma rough but se nipa etimi ka se me ware na me ni oba baako be ma o me ni oba baako atena yemfa nze mienu kura atena a menhwe enchanchen a na chese waya de pa wadi nyame ayede asem so si e kasa bibi afunu obi a Tofi komo so enkade a ntu dia man ye nipa because ofa ha nipa ni weni but God so good say nyame amma yen odi bibi ewura ye mu a ye wo ekwan ahodo a yetimi di nipa fa so ya na mema ekoware a omo say odo love me ba cho enya love na mo de ware no woni me ye define love aye ka se odo a odo ye bra woni nipa nete okay wa huni suban na sade etia enye sade enkoyie na so utimi manage utimi chese utimi adjust utimi tenase na utimi ne ko eni na ama nipa mmemme bia timi aware as far as 10 years 15 years 20 years 30 years ya ma omo de ammo ma ya de papa ma anopa ma me mu abaso asem bia wo de ewura mu aye se waka o twam akọ bada na mpese asem ehia me de ye dwen ho ndi wo pese o kire se bemma bia kwa akọware a aya wo se me do ntina me kọware no eno nya odo nya odo but aware no ma betena se awie no suban bo ni bia ba no na oda so ne ekọ said you sitie bia nipa bia anya perfect nipa bia won mro ye ne nkwase asam se da bia ade a ensamfo hisem wo mpa ya ware yes so enti utimi sustain utimi ginam na oni nipa still call na mo sresre mutimi didibo mutimi why ade papa so ho na chese wo odo yes eno na chese the Bible kan no say odo ya abodwochere odo ya yemiye odo ye papa ye niema keka bom ye odo no woda ni nyina di kire oyire anase ukunu no a eno na kire say odo no na nya ohun no hu ne to ehun ne said ye bia wasi address ne kasa obi okro obi voice keke yes o se me do no bua na mo ne kotena wi a enti enipa emfuno nipa yeah enipa that is why our ye ho adwuma adwuma ye enti wo ye ho adwuma dia papa ka koko a afono on se aduane wo ho mu wo fie na utimi manage wo ye oba na to da bia ye jollof
to de bia waye anwamo ne moko to de bia waye white rice ene mutuo eye yi a balance wo be di mo 1 year emfono enso e mo na wudi o enti saa wari saa na nyame aye se aware ye adwuma be ma kwadwofo be ma oninim de sebe mpreduasa ena ne ba betena eni afi oseme ho afono onye ready se obeye adwuma aware anumu adwuma de nyame de awura nimu opema de tie no obi a ope aduane bi we no bibi fono no da no ho a na afo onim how to manage it onim how to say obeda no na emfono ne da okay enti so obi ka se ne ho obi ho afono na che say he is not working on that person and your banso she is not working on the man onye ne ho adwuma onada no ontenetene no onye na yem yie che say ohun ni mobo ade bi o nipa ne ye kra se ohun ni mobo oya omobo na utimi ya dey adjust na otena se na mohwe so eko eni nti nipa enye aduane ena ne ho ayede afro na bema no onso aware ankasa onim se ne yesi ayede ye ware enti ebetimi a enka monfa no nkyereke no onko aware school kakra no nti obaase nyasa obehura sisi eso sa obesa akofa foforo ye last ai akono obuhuru oba bia ne ho ye na akono fa no ne dia de obeya wie bia bibia ni wa obehwe bio na ne ho ayede afono no ma Mary ena wate se ono so ne yabon komo no memfa sa akwanya we so na menchia me ankasa me nua ba me nkoso hema ne din de mama counselor me ba cho anopai me nua ba me chia onyankopon nhira se utie me na ohwe me nyankopon nhira kwabra Tofiakwa etiefo ayetie me entombo ase no munti asema me beka na nopai ewiase a yewoyi eye awia ase ne yete awia ase hanti ne ka ne wia ase no okay eye awia ya ase a yete ye wonne ma nan ene kabo mani pa gina ho se wo ye nipa mamentio wa brabo a wo be bona sase so no obi wo ho se si a wo ye nipa so hu na tum se wo ye nipa etoso biem wodo ya ade ye mfa ya ni hu but mu odu cha bibia ye wa sase so okay nti odonti obitimi kun ho mani nua odonti obitimi kun ho ma ne yere odonti obitimi kun ho ma ne kunu saa wodo no a ho no anso otan wo ho nti baabi a aboa no ne brebo no wo bia no bonyono so bata ho yes nti ukuma akokwa no pa ya wo wa ne mu sei no a ubonsi ade gine kitu ayaketu bi nemom se woto bo ase na hu na dane a wobetimi atie free brebo no ho ma de brebo na ye nkwan ama ye wo de yes nemom se wanhwe yi a saa de no pai gu nam no ho a emfa ho sa de nam dodo sitie wobesai nam no nyina etoso biem otan so kanipa ya brabo ho nti Tofi ezi a me ne wo ye aduma na wo tan me a me ma na nya me nwanwa minim se eka ho etwa se eba na asie so oba tan ne ba etwa se eba na aba na ya ade ba ko wa brabo mo me pese obia ni gia no pa ni se Tofi eyese ni patan wo no kwasem pa na me ka kire wo ne no eye ma woni nye se ye tan wa no pa yi ma woni nye se efi a wotimu no efi ru anokra mpa wani mu ahwe ma woni nye ma woni nye se wonu obite na wo tata wo ye wani yade ma woni nye saade no na se wan to bo ase a ye hyawo saa ne ye no akoduru saa bia ye ho no a saa ne ye no nso ye ekwan a ebie de ma wo bi ebra waduru ho bia no wa hunu se wa bra bomu ade bi besate afefe nanso wa nya careful a wo be firi ho Tofi nipa bebre ne wo baate enya ne yire no no enipa bebre ne ba mate enya ne kunu no no I'm telling you today hwe wobini wo baby tisesia gidigidi enso nya ne yere no na ranyo na ko ware wo musa na me kire se de ni hunu men develop love by sight ba ma de ni hunu no na ye twe ebe no ne ye do no ba ma hwe se mo amu yusu ka no me boa mo nka se me boa se ba ma te kam no ohu oba sabi ne to soso a wo hwe driving millionaire bo ho no a wan hwe yi a ade a wote aye papa
wɔhwɛ driving milo no ma hwɛ wɔ ba no wɔhwɛ n'anim nti wɔn sɛ driver ni bi kyim stia no kɔpa so no wɔhwɛ n'akyi ɛtoɔ na ɛkɔ no wɔhwɛ abrabɔ a yɛbɔ no tɔfe ɛnyɛ tra sɛ de yɛhunu no o sɛ adeɛ baako yɛ akukuduro paa ne sɛ wagye atom sɛ wo no obi bɛtena sɛ kunu ne yere tɔfe I'm telling you hwɛ honhom fam spiritually mentally psychologically wadwene mu kura no deɛ ne di afurusane wɔ wadwene mu honhom mu deɛ ne kom efie bi wɔ ha yɛ nware mu o tɔfe wɔbaa bi wɔ hɔ na hu ne sɛ wɔyɛ wɔ baa se wakɔfa no ba no ɛda wɔbɛwura wo dɛm sɛ kim da no na bufuo no bɛba na kɔm na aden na nipa no wakɔfa no ba aden na wo se ne ho afɔ ɛna mekyerɛ wo sɛ tɔfe nyɛ deɛ ɛde hunu no saa de tie o hwɛ mfidi ɛte anim laptop atwa yɛ ho ahyia yi wɔbi wura ha ohunu ade foforɔ nti sisa kama we paa na bra na gya no wo de ne kama na wɔka ɛso nyɛ kama ne yɛka ho asɛm o kama no deɛ wɔ hɔ kama no deɛ saa mekɔhwɛ obi apake ne car si dua bi ase a nnua na hehe ase ɛnso bra wɔtɔɔ saa car no foforɔ no na wonya ne bedroom kura wɔde car no makɔsi nso ne wahange wo kaka na asɛm kɔ so ka wo deɛ mempɛ sɛ mɛhwɛ n'anim kura saa na bra bɔteɛ obi ni obi te sesi ayɛ ne wedding ɔyɛ no ebi nsi da mantam hɔ wɔgye animonyam ama saa wedding no obi kura taa de hoahoa ne ho so awade no na wɔtwe kwaso kwakɔhwɛ adeɛ ɛkyerɛ yɛ ba adwuma yɛ pɔn a yɛn kwaso kwa ne yɛn kɔhwɛ adeɛ obi deɛ no na wɔtwe ade sɛ mba kura me yɛ MC da saa MC no a mimi kɔ gyina aseɛ yɛ no me ba ha sɛ me nyɛ MC kura ma awade no mu yɛ na bro 5 and me invite you. I'm telling you be a man na go MC no I'm telling you the reality on the ground yeah askwa sɛ wɔn twɛm adwuma yeah hwɛ ɔmo wura mu obi wa wura mu a wɔsere afi na ɔmo kɔ sensan obi wa ɔba wa muna yakotwam I'm telling you and sɛ wo ne ɔba te bra ɔba no betimi ahyehyɛ no deɛ na ma yɛ na yɛ nika akɔno but it be a deep inside no na nte saa ewia so obi a pɛ so ɔkɔkɔ to ayedi ma no okay nti ebia one ọba nanum kasa betimi amma ne ho afono be ma no kwano wa mokon adu bia wo de tie me ba tie on say me ba bia mpese ye kɔ no enne no me ho afono on say me kwa na be ma no bokon adu bia mate wase tie me ka no eye different mate wase okay enye ade bia na se mo ko bonkura wale mu ayetaka I'm telling you today bema bia sabi oba bia obebo ne kunu kwa adu ebra nipa mienu ahia se yekoka ya ware sama kyerem na mo ka ade ne hini nyina kyere no sabi na mo hadwene mo ha Sompa 93.1 oba bia wo ne bema be wura dem mo be ka pono tum se pam se mo ada no mo nya pam ade bi wo ha ye nka tofe metimi ne wadi moja se bia ye gay ye nka da kom se wiase be sei Tofiakwa no na me ka kyere wo no enti nya ade nyina na ye bie so ka kyere wo bi enti bo se wo kyere se oba no ni problem Tofi sana wadwe yawo ene sambra biem mate kwamra ebia na ho siesie kura no betima ma ne ho aforo be ma no I'm telling you oba bi ho wura ne dem kura sesia no a oba no ho ofa nkasa Tofi se wo hia na bontene ka se oba ni a na se ade ni hunu no ne ye ka de to so oba na akoi nanso ebia ne nchanse kura ye boaboa no etima ne ho aforo be ma no baba bi ho no mu a wo ho adwuma a wo ye ba bia wo firi time wo kwa adwuma ebra wo ba fie even kwa na tade kura oba no beto so keke kura no wontimi nye betma ho afro no aware de efe anika aware ne se ye ka bom se honam kro ye betena kwose owuda nanso nte saa mate kwamra enti na se wo se be ma na wuda ho no oba no nyampra ho de ntira I'm telling you obi awu no so obi ti honya hono wudum de ntia wo kwa aware ase a oba kuna ni no ye ntia no kwamra fasi wo wudum ne ntia da be di hu nkomo akire amama bi so dua bo obi kunu dampam wo se me kwa akopɛ no me se Tofi wo de wunim de ntia me se sa wote so obi ye kunu a wo kwa ye na se ye de fra wa kura na ye ntia no kwamra ye be di hu nkomo da bi ne nyina ka ye nkomo a ye tadi no we Tofi ne kwamra nkomo okay awusiafo se afei na wo hwe na eye Sompa TV ana radio so ana utie wasante mantemo a me ba cho Sompa 93.1 FM ye slogan ne say e market you apa yero hu sum kuna no pa yie ena wo se Yesu awu asori no yero hu sum na sum ni yie enye duku a wo bo akotena so dem no pese ni hia ne atade a wo hye no ni hia sum ni yie na Nyankopon ma wakatu apa na ne won twe udin won nkwan mamu enu ne hia
anopa yi edimi pacho Facebook no Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM and Sompa TV Ghana YouTube no enso Sompa TV online episode here sompaonline.com and I say tara1media.com IB Olumai and then come on ye bo me ho afono we there na me colleagues no mo say we sujani so eba ware seba na udi a ware seba na kire se me papa atetem na anopenso me ma me so de bomi wa ha munya botre ma me na edu time bia na ensem se na ekosoro kwa na ehurehuru afi I was am chodo ma wa de Olumai na aware nko anso ni school a wo kwa Sompa 93.1 wo komu no ene e ma certificate me hu ye se wo ko school a wo wie school ansani ya ma certificate a kire se wo ko no wo kwa kosua de na baby a mempese me tachi Finie odon wasema ye ka no conditional love and unconditional love angla me pese me tachi eno no na conditional love, or say, conditional love is known as affection without any limitations. Eye odra odan edi kire obi a any sisudua bia. That's the English definition for unconditional love. Okay. Na ene no me busa o say de wo dono no. Wo pressure will kwako spend it unkwa na nyina with sa person no. What busa ho say sa nipa no odowana. Semona beden. E beden wo hunu. Eno na wo say tofin komo eni dwumadi a ye di no ha no. O ma wani baso. Na conditional love asema ye ka no. Eye adia edwa nipa wo ma nipa e wo sisudua. Eye bibi ejina bibi sunti eno odo Tofi obi do me because say ohun se meti TV sunti. Just that. Obi do because say utimi koba wa dwuma wo yenti. Olumai ye free that dem a ye call off kakra no. Eye den a ye onipa bi mu a na wote radio so na nkomo frɛ. But because of say until radio sunti na sa call so na unya. And no your condition. Enti odo bia obi hu befuno obi bia no a conditional love. Now we read John 3:16. I say for God so loved the world. That is why he gave us his begotten son. Onyankopon do a ode do adasa no. Na ye unconditional love. Eye do a na enyina bibia so. Na oluma yen hwe ade conditional love no. Eniema say ne na oka. Or say, I will love you only if you make me feel good. So uma me ho esepemia ana uma me ho sisi me ho so a ena me do. I will love you only if you maintain your attractional looks. Oshia oba no sebe na ne nufu sisi ho pa na ne hips jirejina so. Papa one ne wu mienu ne miensa no ka hunu say the body shape ne bibia na ebesesa enam say baba wa ne to na ejirejina so ne nufu na ejirejina so sa condition nti na wo de pair nti no owo ye say ne nufu atiagu nti ne ho befono or say I will love you if you approve. I will love you only if you approve your life decision. I will love you only if you behave properly. Edoso na me ntimi nka ne nyina. Na ne nyina ne ye ka akosi se. Na me nua kwabna kese ka asembi ye won sembi o a ehihye dem a ebi mu entimi ma. Oluma me de mebie so. Na obi beka se won ware na de ntina sansen we. No na kese ye sua de e wo de ye no. Oluma wade bebra egu nyina bebre ye na. Ebi empemu agro kum awarefo bebre Sompa 93.1 saa niema no so yade a ye de babadwemu a omu ntimi mie so ba no pai mabie so
na okọ marriage ma yesan frɛ ade bi expectation no sɛ ekoye wronga ɛno so gu awade no onim sɛ ababa wɔ sɛ de osi gyina hɔ no onim aduane no a sɛ onim hwee ababa wa no so timi hwɛ sɛ abrante de sɛ de osi gyina ne na so no onim pam agorɔ onim hwee onim sɛ ababa wɔ sɛ de osi shatade fa no sɛbe obetimi asiesie ne ho kokoa mu eyie ɔkɔhwɛ no na anko yie nneɛma nyɛ ɛno so gu awade but me ka sɛ ɛno saa nneɛma wei ɛne conditions a breaking relationships bebree ya ebi mpo enya awade adamfo a wo fa no obi wɔ hɔ wotimi tɔma ni die nti ɛna da bia wɔte ofie kwan no na busa sɛ amampani bi a na ɔmote ɔman so ɛnɛ ɔmo yɛ ex president no wɔmo nam fofo a na ɔmo ɛfrɛ wɔmo ɛba ɔmo nkyɛn no ɛnɛ wɔmo ana da so yɛ ɔmo nam fofo ana enti yɛn nyinaa yɛnhwɛ sɛ obi bopini ho a busa sɛ nipa so masi wei ɔdɔ soronko a me wɔma no saa no nso ɛdɔm yana minister ɛna wote ne nka no minister IBJ international no ɔse ogya no asɔ ɛnya asɛm ketewa mebakyɛ ɔno na wote nka sɛ anɔpɛ ɔno nso ɛde ne deɛ ahwɛ mu no mekɔ mark anim renkyi hɔ mark deɛ ɛnɛ no mene ne wɔ nkɔmmɔ baako mmienu bi but mene mark bɛba bewie yɛ nkɔmmɔ paa ɛwɔ na menim so fisɛ ɔsɛ yɛbɔwura mark abrabom na yɛhwɛ nneɛma baako mmienu bi Zarfu mamintie o ɔsɛ Sompa 3.1 media sana mtie ensa no ka wɔde toa so sana mtie no nkyerɛ sɛ normal thing a esi no ono de sa no wote okay na the American sɛ onipa sɛ de onipa bia tie no ade funu nipa so pɛ nature mu no pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ nipa normal okay but emra wa ade a wo ye no ho ana nhyehyɛ da ho ɛno nti na kyerɛ die hwan na asɛm so na ogina kɔware yɛ sɛ wonyankopɔn asɛm so ana sɛ aman mra bi na ogina so kɔware yɛ ana so ho ye ka ɔdɔ na ma ka sɛ ɔdɔ deɛ ɛfɛ no ɔdɔ ne nyɛ ɔdɔ ɛyɛ ɔpɛ ana akɔnɔ sure English definition of love said their papa no kyerɛ no English define love say erotic feelings towards somebody but say a feeling there na nka yɛnhyɛ ho mmara feeling there time ɛbɛba no ɛna ɛbɛba sɛ metu yi memfeeli sɛ medi banku a Tofin komo mɛti wasum mɛni a memfeeli a mayɛ bɔne but ɔdɔ ɛnyɛ feeling ɔdɔ yɛ mmara nti na nyankopɔn hyɛ ho mmara sɛ dɔ wo nua ɛkyɛ sɛ yɛ ono ma yɛfrɛ no ɔdɔ wate nka na wonya no nyɛ yɛfrɛ no ɔdɔ nti yɛka sɛ dɔ wo yere a ɛyɛ time a wate nka na ɛte akɔ no na yɛsɛ gyina nyankopɔn asɛm so na dɔ no Sompa 3.1 so ho na noma a wohia no fama no nti sɛ woka sɛ saa na meteɛ na me deɛ ɛtaa fono me a ampa saa na woteɛ but sɛ wogyina nyankopɔn asɛm so de a sɛ deɛ woteɛ no ɛnyɛ saa na nyankopɔn woteɛ tiɛ sɛ wogyina wo nyankopɔn asɛm so ɛde ne obiaa ɛtena wɔse ɛbɛtumi a wo nipa nyinaa yɛbɛyi yes ɛyɛ nyankopɔn asɛm a waka kyerɛ yi so ho ɛna sɛ yɛba Adam ne Eve o Tofi wo na odi ade nanim ene ba so okay nti be ma no kasa obetimi akasa okura wan fa ba Sompa 3.1 me obi abom kwadu sa pen sa Adam bo nyankopon kwadu so oba na odne brɛ me no yes no ye but nyankopon pɛ so o kyerɛ sɛ sɛdia mfitiase atie bia no wan manage a na wie ye bɛ basa yesan sɛ nipa na onipa wo mra egavin no na nse nipa bebre I started Tofin komo mɛti wasum atheism is growing so fast even in Ghana because of a nipa bi nsɛm a ɔmo kanti
but I'm sure say adie bia nyankopon boye ye de anim se nyankopon ho no ma nyina fi nyankopon 3.1 na adie bia nyankopon yo ye ne wo mra adie bia eni mra no eni ne yofo koso ye ka akra manual eda ho e kire se obi na ye obi kire se obi na ye enti mi share atheist bi o abrochire broni na how obe present atheism no wanhwe ya obeja nyankopon chiridie wakasa ya nam se eno megu dem wa na toya no se mi anam toye mi anam hyehyɛ nam se ono an hyehyɛ no ho no se an nam gidi se ndu gidi se epo ne ensoroma ene ade no ono an hyehyɛ no ho wo dem kra na hyehyɛ so ho ɛna onipa bia emra wo ho emra gavin no se yemfa nkwan ngu nipa hwenem edigu yanum yemfa nkwan ngu nipa hwenem that means there's law a gavin uni pedua. Okay. Na obi a wo body bi a mra gavin ne chese obi na yo ye. Okay. Untimi nka se eniwura. Entimi bu kasa kwa ne se free neko. Wo sa nkwan a fagu asum na wo te mo a fa hye ohwenum. Na enkyere se law bi a gavin onti onyi obi a ne ball. That's it. But law wo uni pedua ho a kyere se wode nkwan egu wanum na Tofiakwa hye wanum na wode waso ne ti asem wode ohwen ne home dia that means somebody made you. Okay. Law is governing you. So yeah, sa na tie wa asetena nyina mu ayonkofa your law a govern awade your law a govern adwuma your law a govern tu ko Israel mra mu a sa laws ni nyina e wo ho so ntina meka se ebia na asem a wogina aso no akọware ye no enye nyankropon asem. Okay. Ane obetumi ane se de opɛ ete wani so ate wani so ha ebusa Yesu se obi abetumi agina bibi so awa agya na yira na o se dabi no wose enye sa na nyankopon eye no. Okay. Okotu nyankropon. Okay. So ho eno ntino se wo se obaware de a nyankopon ne ba awade o mra wo ho enti ube wura mu dia wura mu se de nyankopon aka o buza ne se na se mo se twere se wo se mo makoma de nti ena mai o yes o ye ne sa mo makoma de nti na akoma de na ja na akoma na fe na koso so enti dia me kan se ya nware European na ware European de wo ware na obetumi agu no chena. Okay. Your problem aye wo na ono no because yen mra you use Ghana ha enye amamre biem enye amamre biem no even your government you use to see a democratic government brought to us by somebody. Okay. Okoye court brought to us by somebody. Okay. Your institutions na ye dia every abontin the buy the odoma kuma de ma yen use biem that be Sompa 3.1 the odoma kuma de ma yen no use biem ti ye kwa awade court awade enye nyankopon wade. Wow. So what is here? Okay. Awade we gabusuan nim ne yeware nyankopon ay danseni esi ya ware oba one 3 times one wo abusuafo ho oba one wo court wasan be one aso dem oba ba akopɛ asset but the nyankopon hwehwɛ ne sɛ edi adanse so wono ana kama bom ɛno nti ne mra na ɔde ba yɛ adwuma court mra ɔde yɛ adwuma obebu nyankopon ase court de adwuma ka sɛ ɔkyena nko a yɛgu no na Yesu kan sɛ esan sɛ ɔba yɛ akyɛde nyankopon de akyɛw nti wan tete ne yi a wan hwɛ ne yi a untumi ware biem ufiri mu a unkɔ biem. Hey, yes, dakro ya de sa asem no be ba. That's it. Aha, because nyankopon na hyehyɛ yɛ ɛna wakyerɛ sɛ de ayɛ no wɔse de wanya ɔba no wanya nyankopon ensɛm akyɛde nti imagine sɛ wakyɛ me adeɛ na wakyɛ me guitar wakyɛ me guitar waba matete ahoma no. Okay, matete ahoma no obɛsa akyɛ me dabi ɛna me sɛ wo sɛ we dia me nkyɛ wade foforo bisa na nyankopon kan. Okay, sɛ wo sɛ de ɔde ama wo no sɛ akyɛde na ɛnsɛ sɛ wɔde foforo ma obiom foforo ma obiom me nkɔ biom ana ɔba no nso ogina wo so na ɛsɛ ya wo nso obi bo ware wa wasɛi asɛm no mu ɛdɔ kyɛn sɛ de a ɛtɔ da bi a yɛ dwene no no ɛno nti
So also by idea be a shahomra said yet here, and some with me in ye. Radio Juma Muye, there's law governing it. Yeah. One farm ranoswa. Ubetimi aye radio Juma nanso, NC aga. Emfaso bi akra maso. Nti unipani pedua Sompa 93.1. And a chess in Yankopon and a yoye. Nidin ade mark animre nchi abusuafo me bebia homa no na ma unsa bra John so abesra yen edru brepa mu a obetene nka ewo ha anopai yankomo ayedie ni se me ho afono anopai e bia wo yo ba bi ofie wahu se ohuna afono kunu se de tibia wode wonam mu no ama wura ho ehye wo so wodidi enom enso fon na wo fon be cho me bia homa na yin komo kakra enen so future story bi e wo ha ye de bre wo no awusiafo ano den koso natie binim say last week mo bebre bo ko edu say ye ka say be repeating anwumre mo anhu yen ye keka ne mo abom wo beti yen ka ba me da me ho aba me pa cho aki wadaroma ja YouTube for subanti me da me ho aba be be say otie nwum we kakra bi me ba me bia homa no 0551931931 0551931931 and 0548931931 enche saki betrance na messages ahodo amode aba no nso no ono nso e de atodwa e de amamo me da me ho aba tie nwum we ofas ye kan eno no ho de nwum no de omtu o kwadwantwinum nyina ogbo ho na om nyina afri me ba che ose boniaye ene no ho afonome no eni boniaye enam badakru ye be hye da di boniaye ho enkomo afere ma bi ahoma no me pese me fa be ye se course no kakra bi ene ye wo fache story a ye ba abedi ho enkomo me ba che ose TV so ena wo hwe ifra ba bi a wo hwe ifri bia no ubetimi afresh our number 0551931931 0548931931 but aya volume no manmra form ansana yetumi edi enkomo me ba cho udin any baby a ofre me free yo mbacho ya frame bra Anthony oh na kasima mo kan ya dia o pa me yira me ne tie awal ni chebe juni enti ne sia ni wala me na ba
akache na busuafo se mintimi nwa no a busuafo se mi sum no ti oba no enya de se mi sum no me ba cho nya abotre wo se woni na ware mfie dodo osen ni ba wan be mfie da biu no ni akire ana e ko mfie sen ni na one wo na ada mfie ni woni na ada enti makachire wo maame se akola mintimi nwa no maame si se mi sum no me ba ajanya abotre no nka ntwamu sa anko emfie nsia no awudie ben no wadi no anade pa na waye we eyefache show so ebia na wo biribi a waye menka se de oye ne yefo aso ka bibi yente ase yefacho kenya ne na ensem no a long story a wait me person me bam studio me invite wo ba no mate yina ye transi no me ba ukọ ho na ọma wo kwan anase die me be se me hu me be se case no start in be 2 years na me ko ho no ma me kwan na me so me tu ma dwene mu na me report to chair o ma me so na kasa and so anko se fe and ya tin na influence ni onemi enada o ko be bra on kra me me ko be ya me kra no is ni telephone number kra ni your pen wo ya no ni mo yiri telephone number David na ko be ya on kra me enti enwu ya de me gene number me tin be direct number free me phone so no so ko be ya on kra me but woni no wo ma me ne na wo eni 5 eni ya je last but one crown no afi no o ma wi school a mo course secondary school na last but one di ambaze o ibe to mo afi no nya be 5 years ma around be 20 something good years na ekwanya o de me fast one enya kukudu me suspect enya kukudu ena nyame ena minim se udade bia bia da wani mo a ke bia ka bia mbati an se obi akudi pa na obi adi obi wa na obi ahye ne ho akom enso ni nyina ekire no me di nyame di enti no mayi ba gire nyina ifita no ma no so baba unim am say yanhwa o time ni u dead am say be ya en confuse amamfo nti say o last born anya 5 years last born anya and I also say kobe 6 years ni ono nti yan check ho no Sompa 93.1 me pa offer furo no mu no offer furo no mu no emu ho no one man na biem be okay enti won say utwi ni ye say ko 6 years na say enu 6 years enti na cha say mpa cha wo mfie say ese mi ankasa de mi wo for 52 years and he said the obaya ye opa ko be mfie num ni nsen de amwa ye hu bi wa abonten aja ni makache na bushi afo se maware Sompa 3.1 onko bela bushi an se mi sumu no na hon na mi se mi sumu no because oba mfie num na confiance an mi na ye de atena ko kema bushi apen nanim ama ya transit mi kwa no last year May 21st and I said, no, you're quite transfer what Mabusian for. Say, Obano way. Obano Timisu, I what's better? And he says, see, I wouldn't abandon a Tiffy back home. Meaning, what that back home. Anna says, I was or Bass Albano, or what had done, and as also Tiffy. 1 day on 20 or something by Papa, me here on Incomobo. Maybe I saw me better, Obefia, or the Oba was so shut off Yakwa, I was swimming. Yeah, was swami. Shell filling station, no. I was swami room hono. You know motel. On say a dime be and any chef friends who are brosan be local board near red and white, no. Sompa house. A honey. Yo. Okay. And no motel who are some making. Yo, the Yamaba China. I can't represent me. You find a brother and a galambo. Macho Mate. Your friend and I'm on the body and 3.1. I didn't correct your torch. I say, we need me okay. Ratting young coupon. As I mean, more drew. Maybe I told Facha me why.
What you not watch it? Credit the other time. Over credit. Oyibo mate, it's a promise. Metal credit amount. But that's it. Now, Tofi, and Nana, Yakupon didn't see back for coming to you. The radiasi. Now, if you're a jack, and then soon or no soon Yakupon didn't see back what can you, and no one yet years. Sompa 3. A jack is the Aoviano, and then you know happy to baby. Okay. Now, Tofi, this is over another room. We see who feels the cattle. We are 15 radio, the TV, the about Sompa. See, pro about Uba. See, all me now, Sompa. No, this is your TV radio now, Timu Fiokla. If you all me, this is some here, the now, talking, Nipa Mafu Nipa. Me bear for my mini bread in a bed time. You was a denier down for power or papa. Mimra, I'm the best news, my Mimra, I'm the best news, man. So, you mean the time they move back. Me, yeah, the bonnie beer. That could also only meet me, you. Now, me bread is having my any bonnie beer, and I'll see baby. My any bonnie beer. People are friends. I see my level in India and I see baby. Tapi, I see the last one. You tell me what you need to plan any extra. Tofin como. Let's see what Oyibo kafra o credit nasa bra John transfer me now so kwan say wo fie na also o ye call ha bacha wudi ere ba frame me free me fa share phone o se me ka fa papa Obapa mami ntio e da wa sana ya phone so bacha me da se me so ma femo ya sure ono de just na no play no come no mama ma de ada mbutima bana ma chere ni ahinta sei na we sha me de abaso na me de mam mami kan da wa bacha me tio mami okay me da say offer your boy abaso bacha wudi we are frame me free me bacha me din de rich mo me kasa fi dunka okay bacha me tio open the kasi ana penya ko pon shira wate me da say because they me friend and say buakwa pan say okay when there was a so for ne Sompa 3 me sun ya me ye but what fact o so many pa au be free one so na tofe me so me kind of science microphone bia wow and trade money bi na isa so na ababa obe kan asem chere me na okan wi o se ne ma me ho afon adentia ya baba wa wi school no ne papa wuja na nti otu kwan so kwa ko bobla so blanche bi be fa no ene ne wumi no ma blanche na ja ni mu ko wa jankra na guni so e mo no sa ko mu blanche ya foforo ma blanche se na walo ma ti tunya ma yi bi awie ko hu ni ma me o ma se bi on be wale afa e wo ma na blanche na ko hu na on be wale no sana blanche ni ubi awo mo no so ne na jai the same to Obani me say on Tiasi, Emma Ablanta no Malene Banner. Omako who be a quack, what in penny for quay. Ababa one man, I want Ablanta edition for a few up to now make a say. Our real academy and namely in a good dam, Kawabi be a good dam. And into my man, I'm friend the bandit you, and no, I'm Fred Ababa one bill. From Bama Hono, I said, Papa, the Quaku want to say. Ma brewa brabo ma wuni no ma nya ba ma bi anso mi mu ma nya de oba ware mi a mi ni obi awo abrante ne ma mi anka se mi ni obi awo ma me ware na mi de obi ni obi awo na ma kofo na ma oba ware mi a na ma me so nti ase nti me kumi ho ami she ni nkran nti say case we case a wo wi mi nya personal number na mi ni wadi nkomo yes ababa oba na ho bone me bacho me da se sa baba wa no me hia no wa ha okay me awani wo de fa ne bra Sompa ha sei wo de oba so hwehwe me wai me bacho me hia personal number problem wo de offer 0266 30 37 33 no a ubenya me number personal wai me bacho mate
Okay. Me that say. I was here for Mema Brad Johnson na tauna ofobi. Any pacho and fa obi abiem for now. Me pacho wudi ni baby afre me free. Hello. Mami, my radio no call for mami why? Good morning, Tofiakwa. Good morning, Ohima. Pacho, the feminine so me come asem kakra chem. Pacho mami nti o ba pa. Pacho, me so there may be over me. There's 4 years or 5 years. Me be man na kwatra ku bi so. Na. Akwa be man de me nam so buro ani atete de o de me namu. Ekwa 1 year no mama ko mada. Ni na ti da ba ko fini fini so nko me kwa. Ada me sam nyema kwa do tuma ko kware. Me so be be free ba dan me tu. Me kwa me ni be me kwatena. Ni adwuma bia me ni skam de ko hadan. Na me tene so saa. O se wa boga maso ni no nyina. Aya me ya o ma maso ni me ya. Obi ka say o konfo bi hia me no ya say no problem team kamen kan che papa na me so betimi abo. Na baba o pana manie. Baba na manie o say eni so saa de makote o pana so. Konfo so. Oba unim me tie nkomo a wo kan a. Me hia wo fi Hawaii. Pastor Mati. Ode sa number na ye 0266 30 37 33 no eno na ye de fache show yi me ba cho wo problem bi afresh ha number no na ne producers ni nin eti na wotwe from ochena economy hia wo fi Hawaii ye wo swami na te say fane so free swami run about Tamale road ana se Kronum road no okay ye wo ye Ben Room hotel ho Shell filling station bi ewo ho aha sa bro sign no a ubo say Sompa ubo say yi bo ho kama okay me that say Bajon akwaba na no nuanom eba ye no wo hyebo say obeba se me ba ye no kure Sompa ni o da wasini akonya wo de mama na me chia me boss ke edu okay shishi man we bona shira so nyura na se no kano nya afi ba kan okay na ni video so na atie no we say bia na bi ka ho tiba na tofi chema chiefu nyina okay ma feel pa bi me du achi ache am already so bra John me bu afu me tun hume enti do no atie ono ko se ne bu fo ntimi hume na yi no ni slogan no me bu afu me ntimi hume sa because we ni o boy juma oni o chiefu nyina Sompa ba so hu e master mark okay many ajupa okay na tofi we ase abodam okay we ase abodam I say ye bobo na referee nim na last nim ye bobo and ya kike we ase dey ye carry yon ho ye carry yon so you try na fi ase we fi ho ani apeja wato nje ne ye bo and we ase no and di ekoso nyina no kire se ene kwa ye fa so e waron ye papa on say ye ene se ya pon sorry se ene kwesi adai o de ko gina sorry dai nim yimu pie ya maba na ba no nyame ampata tofi wo be ware be nan omho fe yi e wa so dan ho omho bra papa entade ye de da omho no ene pa bo mu gina so no na ayese na ntwibini no ani no awo wo pechi mo na bo hu sase ye senya ga hihye ni senti no dodo no aka ne no nanka ye kofie e papa mo kwesre na ya nhwemu bi ene peti ase ohu no ne hu ofo ni tuntum ne simu gre no hwe ase na se ne sini ba kutu a se ne gre ne mu ba ya ne kasa ne katra ne nemu na afa na no ho afro enti ni tofi nda wase pa se program ye de ne kwase bi ni ewiase nyina etie okay na enema so mo boa enipa senti wono etie bra jo nyina so tofi mabaha ne kwase me baha no minim se ha no maduru aburuchire fa ba bi na se hinini enti haka kuma se ho baja haka kuma sa ha eso kwase ni eneme me nko ne meda teburu ase obada ye teburu ase ma mo pon amode me mama na ha ne kwase ni ha no enya se ngoto so free ha esi fomu a ne kwase ahwe mani so be mtum Brajo Mate Brajo ana watering kan o kasira college no obadwuma papa da bia otate o se tofi mi bu afu amintimi enhome ene abrantie ba ku bi ewo ha Aki Misro abrantie katanani mame wai oso pe
Wow. Akin ha ho o se Tofi me pese me de mabrabo e ya dance ma wiase nyina. Anopai ono na meni no ebedi nkomo e wo Fakye dwumadie so. Abrantie amane hunu bi a wafam ene niema akoso wona brabo mu no. Se wanti a ubenu ho. Mame ma na kwa aba me wi amesa abasaki ho. Bema me mo akwa aba. Ya Tofi. Ati saying Yankopa daru mame hoye pa. We are brandy a home for power. Okay. Asem wo ho. Wacha asem wo pa. Open so be string me Boniface. Passion. Okay. Me da see yenko saki ho. Na kwama. Bra. Ati saying nyame ado me ye. Oh, oga so no kwa na ekoko mi sumo oyibo ha. I was for me chief producer no. Onyani packet for okrum ha. Ono kwa na yefe ne ya ewe wi ase areho. Na no ko fi ase mbisi ofi. We ekoko mu ko ba be di na ha. O ye de na de ma o. Ye me ba report ne ma me. O fi esen 10 months. 10 months report me na de ma o. O exams. Rade. Mo ha ye mayo. Mo ha ye mayo. Akwara 10 months o ko chura de. Ye o ha na o mo so me makwan na me say na akra o preschool de. Ono kwa crèche mpo. Yeah. Ada na eso makwan. Nti mi du fie na e de envelope ma me de me say iska. Ko bi mu me ba report. 10 months ya man report. Nti so wanya dey. Ah say nyoma we o school. Yeah, asemo. Kwara yanko e de na manfo aka anopai na taw na yanko. Me call on Facebook na. In fact, adofo them say said we am follow show. Isaac Nyama I say love this song. The beginning nyuma na obobo no. I say or nani je ho pa. And Kofi Ajiman Black Man I say watching you inside pig farm in Accra. Yes, in Cranford Chrome. Derek Asante or say is Kessie trying to challenge Sovereign. Derek my main cast of show. If anything, Kessie and your man Yakopo dear do any mono. Ni na akro nyamba e. Na ebe yi na die. Afi na ebe yi. O to ni ye wonu mu a. We are talented individual. In fact, nyomo betimi aye no. Say na utie ni news na o ye sports no. Asa obi a no wa hye da aye of sports who school. Come yen kan kira manfo say ono ye full radio. O ye frequency. No, just say e gina ho no. O ye full package no to one nti enye challenge bi aye de nyame de ewura ne mu no na eye pie. E na Sheila Ejein say Sompa no size. Yeah that say. Say Cliff do say or say please in line with the caption. Okay. Or say Fakye no ye mfa emra. Na any tree font nti you tree font ebe the air number. Yeah that say Kofi Owusu was good morning to you all. I'm watching from Ushim. Okay, yeah that's it. I say I'm very sad pa Kofi Owusu na kasa same way. Aware no say SMP Nana Bafo who say good morning to you all. I'm watching you from UK Redditch. UK for your chamo. Kobe Stone say good morning. Kobe yes say your so. Mame Amanda pa say hi. Mame hi. It is on where. Moro Yaya senior. Tofe mo nkofo ni wiaba. Munuanom one say Mark. Salifuni. Salifuni. I say good morning Tofe. May the Almighty God bless you and your good work. Love you so much. Right. Yes so your dopa. Benjamin Pia I say the family that prays together stays together. Busia omobo mpaye bom Libya and Kabomo ho. Ex-boss Ghana. I say Tofe I say send mumu or the number aba. I say send mumu. Bra, open ska be track question. Yeah, be say question I try simple cry na the amount. Enti ebie sa akonya na afi wa ba wafre. Benjamin Apia I say Tofe I'm listening to you pa. You yati Kofi Owusu say Ma Mary I say top pa. 3.1. We say mood. Owusu kwabena say oh Tofe we je. Hey Tofe. My baby didn't get a man with Basil, don't worry. I had St. George. If I send to children and make I unedited. Also, Tofe, I'm impressed on your program this morning. A wife you trust one day tell you that a time will come when the husband speaks, she reply in multiples. And indeed, she's showing multiple attitude towards you. Yes, I can't one, I know I can't 50,000. Yeah. Kenneth Uforite, she say Mr. Mark is speaking wisdom.
Benjamin Appiah said, without God in marriage, it cannot stand. And it's John 15:5. Benjamin Appiah said, Mark, you are right. Patrick, I said, Asempe. Benjamin Appiah say, the one who instituted marriage is the one who can repair it. Tinyamena odi awaresi ho no say problems ba me enko no ho. Ono one bit my shaman. Yeah, that say osi kwape na say oh Tofi. Mark talk right. He say waka say yipa. Tiger boy, watching you live inside Mount Sinai Hospital. You at the show. Mami Amadapa, you can't cover. Okay, Mami Pacho Brabim. Kofi also say I'm sad pa. Tofi, only be say. You can't see the child. You fancy. You be kind. Your story is so about so you say you so yetchin. You see until you break your ha. You say baby. Mate, but I say Saki ana otenen kano. Mi jaha ma kanim rinchi na waprapra kwemu. E de amaye nua bemai yenkoma yebidi e wo Fakye dwumadi. So me da say aha e Sompa TV and a Sompa 93.1 FM. Join your Facebook, YouTube na be hade. Kwagu, amintio. You can't do one seem to me about on you. Okay. To the beer. Said ya. Sompa 93.1. Oh, no more. Adia or the noir. Bibia no adia edeko. Okay. You can't do some. Or do efe, ede. Also, we are eham. That's why one so we are bomba. Okay. Tofiakwa, Matiwasie. You be na cancer me no. Me and I feel my mudo. Cause I'm old enough to know the one I should be with, baby. Ah, I have for some change. Momaji by you. Momaji by you. You be na cancer me no. Me and I feel my mudo. Cause I'm old enough to know the one I should be with, baby. Tima will be so agony. Not the other one who named dear oil or by him. I Quakusu and you swear, me do. And ya grow, me mini pa. Me do. Into your hima, come to him. Say me show when you mama, no one ain't to. Something you good is why. Unfedro bianca, ya noa. Yana mi bus non konkra. O bibinia wunimde. O Tom Rosia wunimdia woyo. Oba hima. Kwakusu do wo am part of the me do. Asopeni. O pardon you pa. Me do. Aba. Into your hima. Kawakuma to yem. Onyanko pobo mi obema. Mimuna obebi an shemi. Afeme hu se wona wachre me se de nyankopon abode etie me hu sunsun ya da mini pedua ne hu de nyankopon de achemi no etie sese me kura oba me do me de nyankopon asem so ado sa me do Someone ye din said the nyankopon dia hye no a me do 93.1 Sompa for say kan wakoma to ye odo ye e man me
Fantastic. Ade Mark anim Rechi chira doma chede Nyankopon ahye we nyanwuma a watworo ye nyanwuma ayi. Okay. I was here for yanko na eni enu abema nkonkodi nkomo din na wafamu a o free says say baby a wadru no. Eya fa asem che. O hia se Israel Nyankopon e de asem che no. Bema ma mensa mo akwa ba biem. Yeah, Tofi. Abusia for bra Facebook sisi a eye Sompa 93.1 FM. Ana se Sompa TV Ghana on Facebook, YouTube no eye Sompa no so Sompa TV. Me ba cho hoye YouTube. But modern say obe share pat hia me papa. Na ba hwa brante amene no bon komo na o se me pese wiase nyina hunu me na omhunu tibia me wom. Bema ma yenti wadi na si wo abrabo mu a anopai wanya kokodro se opese obepa awrade chew. Tofe me da wasini akonya ade amame. Okay. Na ansa na mekoma asem so no. Me papa na ti hoyi. My kenim. Okay. In fact, me dinner chiache me SD ni ba. Na me je no papa. Oh yeah, Adventist. Okay. Ani je no ho. Na ansa na mekoma asem so no. Me woni nwom ba ko bia mpese meto. Sima be ba ko na mienu nti. Akwan da ho. Kasa mame my simiye tumi nyine wura obatampa kasa mame my simiye tumi nyine wura obatampa Yesu ehun retu from a rebo how redosu Ewiasi akwa koyo hauni ya mani nkwa Ebeni kase obera yoko O eye nukre Mesima bla bodie esino okonkra Enti eja Ankona mbuafwe Wori chinchin miniswe Nchame ho papa Kasa mame Oh Papa Kasa mame hawe tuncha oh Kasa mame maisimiye tumi nyine ura obatampa Kasa mame maisimiye tumi nyine ura obatampa Yesu. Wow. Papa, mami ntio, adien na wo wabrabo mu. Ewiase mo no. Menim se odo won to awrade so a ade nyina dibo na wiye. Na Tofe, masemi tintin tietie nyina ne se mabra wa blabum. Na bra no so miguso. Ni nyina ne se Abraham over 10 to 12 years. Okay. Na me abema bia me ho fepa. Oh, na sisi ampo bia wo hwe. E bia ntina me say bra Facebook sisi a wo de bra ho na be hade. Hu abrantia oti radio so amene no bon komotum say yes. O ya abrantia ogina ne nan so. Na me ho fepa. Na ni nyina ko wie se babia etie no. Eye me krom. Na lady bu ho no so ho feye tina ono nani afiche memva ono no be den tan be 16 years am so be 3.1 to bia ni kunu ne me no adwane no afam na kodidi tina me ma me so obia okokwan so. Okay. Nti ni nyina ntwankosie no obefam no odum ko kodidi a de mimi nim ya ono no nim ye te se bia oba ne be manhia mu no na ofam no o kire me ono oba no. Yes, 16 years. Yes, na o kire me enti ewie ya kodu maybe ma memu peja ya mbenya be 15 na chese ono na nyina wa free ho no moko. Okay. Sompa 93.1 sa esu ne ye den ebe wura memu se
minya obi a oye me type ni ba na se obi a bi am chen akrabia me so ba ye ho na se obi a be TV a am se me do afa baabi na je se ko ma se e ma adwama hu mi be wura me mu te ko ba se minya obi a nso a na me ja me so afa be di nafa na ja me so me na ko ye de be ti didi mu ma ebe se me start is me ye Sompa 93.1 kintajuma ba me de na minim se ade na asie no na asiwo me nkora blame na eye me sa okay me adwuma bia enye tore bia mtiminya customers pa mo brame kakra ma meye enso ebedu ho no na adwuma na ayede na asatiko but me so na madwo mtirim nyina ne se se me nko baby enko hwe me hye bima na asem ko bet na me hu ne se me SD na me ko no Sompa 93.1 ti wa me de to ma sorry for penny for me se dey se adwuma ye basa no ma bo me abompa ye nyame beye until last time me tie wo radio station yen fan se baby ana wansa na obahe me tie na wo kan sem bi fa ye kan se abo bi te na so bi di nyansa bi na moa mienu bi ba ko de te nyansa o se de nyansa akwaje na sempe adwen ko ni nyansa nko ya akwasi ampofoje ya enti meche wansem no sade na ankasa no ise me feel baby am one etimi aberent down o baby ofro but eni ma sande ne hye me so enti timi dum no bia sada na mekase mte adwen ko nyansa nko no nyame no kureni na me wo edemo a me dia homa sen ho anka be me hu baby I told the bit me and Mama was here gumi. Tina to say sada no a me yes sa program no. Yes. Na wo demo a. Yes. Wo dia homa hye wo kon. Yes. Anka wo bewu. No cra me ntwa ontro da. Enti me ye ya kan sa adwenko nyansa kon no nam sa. Eni ebia se me ma adwen na yem sa de eni ebia na me nyansa betimi aboa me. Sompa ntina 93.1 me yes ade na me wukula no a. Edi asem na me kwa ekobusa me ameka if say me je awrade di pa even upon how anam na munyina na before say ade bachin Saturday bia no Saturday na ye be wura home de no no be 4 o'clock me kwa homa chen ko kanyam sem wo ye mantamu ntine ni pa bi kura humi ana eye o monwanwa ni pa bi humi ana chese onwas na me na metime pia abontena me kanyam sem sa ablen me bawo akisa fa braso bacho hwani wa una obo adwuma sa no abusi abo Mr. Bra Facebook sisi a wo de bra behwe menim sa wa e busy de but wo de ko Facebook no Sompa 93.1 me pesa wo de wani ba behwe ade bi wo Facebook sisi a me pesa me bo ade kro din a kire wo abranti a ene no di nkomoy no asem bi a o kan ho adwuma bi me pesa oba sisi a Sompa 93.1 FM and access Sompa TV Ghana on Facebook, YouTube no Sompa TV. Bra Facebook sisi a na bra behwe ade enti na che say adwuma we na wo ye edidi da ye bibia yeah me ni adwuma foforo bia good ye beba oba sa opesenka o hye wo ho akonfo no be say ebeduru ho sa oba no ana oye o sa ade no na wo at the age of 11 years me sure say now we friends now we mami o mami o so okokwan so bara yiri oba sa baba wanu nso no sa fie no anu wo mu no na me sure say 16 years nso de ontain ho ayiri a woni ne mami ene ne papa ne wo ho enti kwan ben na mumi no mo fa so ye sa de no de ne ba wutiri mu a amada sa asem we boso kire wo mami se ama asumasi ana bentine be fa me kwa ade se no ye me Tofini nyina ne se me de na menim sa nyansa na bia me de be ka kire me maami ana se me yonku bi okay if se me no me fie mu ni bibia be sine nyina me de ye bobo ti me ne o mo ko bobo wa bantene ne ye be fia me de beto no no maami mu nsu timi tutu kwan
Ti da fancy obi ni fiase ono no ho no. No abefa. 3.1 nkoni nkodi ana go no aduane. Me de aduane na na ode dada me mje mpa aduane pa. Aduane na ode dada bi won so ama me kwa na ebia sikasem ni ayi ni bia ni ho a flem ma yaw ma no aduane ble yenko. Na me kon me kodi a na wa chi me no ani ma yesa de no. Eye to aso di be sen. Oh, wachey. Fancy etwamu be 2 years kola bai. Bia hu da. Mo bia nso amane. Mo no bia ni ho nkomo. Bia nso ani ho nkomo. Ababa wa no enei wahu no ba bi owo. Bi say ba bi oto no waware a wone ni kunu neti. Sompa 3.1. Mo a na menya mfiri ekuro mo ho no. Mo a oba ho no se bi aye bi anase mo ye nhyiamu bi. Otimi ba ho humia no achia me. Me kuna what say me say Easter me ho ye. Ye humia e kasa. Okay. Nti na warwe mu no de woni no nya enhia. Me hu no ono kwa de me hu no. Okay. Nti yenhwe oye sa de no ususu se ode hunhum bi wura wo mu. Da me hu se bi se na me so na me nim sa ne ma no kula. Tim sa na me hu ne se bibi e be wula me. Ebi se me dumle bi na se me ko me ka se me ko me ka me ko me na mfu bi nchen ama ase ye kobo ba ni gie mu ni akoje cap but me hu ase me ko shia ba bi am ka me no hu na me ka che ne se me pe no wa no ba no di machi me nsi oba pe enka se anima ne ma ne se bi am shia ba me pe na bi but me hu no me hu oba na me ka che na no di machi so bu so po ba oble. Yes. But me hu. Nto da uni sa de ne say wo bre bia wo ne oba nkomodi ho. Hu na se imagine me ka jo se me pe wa. Menim obeti ase bia da na akra na bia mu wa be flem ya ba. Enti yenhwe apart from say na wo ye humanizer wo pe masem we ko na we ba no yenhwe wo fa namfo bia bom ana nuafo bia wo fi se we de menim se we ni nuani ana we yadamfo we nsu yadamfo maka mu tira bom why bi otai nyame no kure ni menye bisada mfa nuafo mom outside say e ma pe no wo sufufuro bia wo fi se eno nso abekan because obi a honhom be ha wadwene e wo ma pe ho ye oda bi wo ho a ebia nye da bia no obofo ko wura mu a obenya nam de abafi etoda wo ho a bibi pushiu se ebia wo ye bema twetwe ho ana ye sei sa sunu bi nso anya kwa betena wo mu pen ana mepacho nyame nukure ni sa de ni menye bida metu eminim ensanom menim winum menim George menim chezenema say life ne minim yae but me ne dumre bi ma nyamesem kana mesem mekoka no ene bible church kwa so church me no ma me hunu se bibi kura na eyem ya eradi timi ade nyina ayahwe hama me wai sede be ya wo mo hwe no be hu ye okay eradi timi ade nyina aye enti edumre bi ma me ye me se mebɔ modin na ma ye adwuma peska awale. Okay. Inti minya me yirim ho ye adwuma na nkoye bet me bɔ modin bɔ mpa ka che awurade se enema ha me no pese minya oba ne netena. Okay. Inti nam so ankakra akra ma kunya oba ene ne de etnai na saa oba no so me kunya no nso in fact no no so enema kakra ha no efa tunsunsun mu sensem bi ne ha no enti enam so ma sole mpanifo kra nso ebobua me bobɔ mpaya ma efi oba no to no bet no to no no oba ne ni mijae ya mene na wa ba ya kama fe kama pa ben mene ma usiafo ekokan bia asenti ase anya adwuma. Okay. Nti efiri ho no ana me to ma adwene mu se de besie bia ya awurade asem if the bible says ye kan say bibi say ya na bia na ne ye mu no no do ha na ya kan de ahye bible bata na eni bible mu why we asante fo ngoma why ha bibi say ye no na ne ye mu a eni bible mu. Okay, that's it. Enti de ni na ko wie ne say me ne
Oba no ntem ye basa no mfu ho na mfiri me kurom wo ne ye tie abusia fie firi wo na ma behind down baby a metie tie ho na ese metie a me gusu a hokra na me ye adwume okay me gusu a me bobo awrade mpaya ase o hawo ne atiti bia mo me ya wade ne me de yawo nti ya wade bia me yefunu to ho na che se wo do awrade o oh ma dwen nyina ne se enka me ye awrade adwuma enso sa humanize ani yawo ne sa ntimi wa yawo ntumi mentimi to de bi wa na nsen me bra bi yese obeboa me de matukwan ya me kra me boa me ho kakra eda ma spiritual marriage kra so my life nta na me ka no enam sa de nta da kra me kwa akoye interview no ade be cha ma kokra so de na me no be bibi woda yim timi ko kra normal question si busa ye ko busa me kra no mentimi kra ye anu ye ti amaya amfa me ena me de bae isi adam ne mu kasai me yare serious pa I find this spiritual marriage na mama ba benya ne mu yare kra wo am say me no kasai me fiside say eba me sisi say no me no to say just pass akonya ne mu ya comfortable kakra kamno to gon say ma ha sie pija mu sisi me kai say last be producer ma me call so for ho akwaji aduro teno no bwa me minne mu ne ma no ba fom kakra but me hu say still na ne ma say still hante me aya oda yeso mu no nipa a wo so da ye hia no say woni ne namu no hu nipa kora nim sen na ote me hu nipa nanim ebi wo ho a menim nipa no ebi wo nso a menim no ebi wa dem nimu no no obi oye madam for baby a bia me ne di agro school time atwam ebi won so ana obi a se wo ben me Sompa 93.1 me de mo na ma de ba kon so ne se me nso da ye ma me wura mfida okay se me so da ya da me so da me jan so da ye na me kotena se me ye adwuma me sim tra se urade ensa enya adwuma no sie ne di na dua bia nso anso papa no betwa atwenti mesrew madwuma me ye bo me ho ban na ebo a me na ne man koyi mame timinya ka sa the moment I start to say me ye adwuma na bo nse da ya amaso no se me so tre kura de na me kai ni nyina na kai ni ade ne ba wutri mu se sa tibia wonamu no enka kun ho a ekoya kudru se enka sa da no me de nyankopon ase se na utie me giri se nyame na me jewo awurade asem na jewo me kai pa sa da no adwenku ni nyansanko na nka nye topic a me ye no sa Sunday no but anopa no a me ba no ena sa topic ne sesae because na topic a me de ba na nye adwenku ni nyansanko ba sa Sunday no me kai sa anopa no ena sa topic no ebaye na chese nyankopon wo de na wo de sa topic no ba be ye beba eho asem so ede na ya na pushu se kun ho poison ho hye ho ahoma ede na ya na yo tofe de ya na eye me nyina ne se even kra me kra no me nya papa wo wiase mu Tofiakwa nya metima ko tin akwa hwem papa enso me ko e wase ono de anya ne ba ne me enti atoda ni nyina ka ho bi ena toda bia na sikasem ani adwuma to bia menya adwuma akora anye ne sikasem so aye din yesem nim kasem won kra me no be ma ba ko toda bia dem ne be hwe o kora na eye din Sompa 93.1 toda metu am na me nko a wiase be ye den because of say papa menya bi me ma me nso amenya no nso a ono nso ni bi wansan nso ni ahoden ni na abeda oso ni na abeda me so me wonua no miensa o machi a omo de no omo papa nko ti omo de omatimi akọ omanim kakra but me no me nya papa ni bi anya boafo bi amenem ka say ma ko 2016 me ko bo kotoko under 20 justify eka sika a no se me de ko menya aha me ba cho mo mfa ntwere nto baby to da adoma chede nipa wo na ti se wo si ke watimi akwa kobo under 20 dia na se woni bobo mini bobo pa e ma na metitafo
baby I say famous park no omo dia ye mpanifo no ho no me coach kura say so ohwe me a obe hu me coach Sule champions ti wo quarter for at afo edi an e frame Tafo Ronaldo me free kwabre ada homase Tafo Ronaldo wo quarter for esi afo ma bisa say Tafo Ronaldo a obi a bebo medin na de nti na akọbọ kotokọ ayi under 20 ne yamfa ho ni nyina ne se na me need odi machi me just 3.1 na me need odi machi akọbọ bọ no mu hu se wo yade basika eni wachinti yes ana tech kote de duako so 2010 so na me sha me ko justify by number me bo me ma me number mo money free akra ne buy number me bo ama me ama omo no ma me last number me sata me nyusu fonda me bo ma me number o me timi de ama omo so last number no so na akwa mix no mako dance ma akọ liberty nyina so junior side ana offense so ne bi ono so me waterfall and so me fire boys ni be coach Sule na de ko ko bo office in the second division so ho no so ne nyina so mentimi anyam wa baby ti se me dete me kroma am sole ana makọ akọbobo ni bia Sunday special na me dia ba nti de meti ama me yes me di mochi se minim se me hawe wo mu so nti na me ka se mo nkata manim na mbe so bia so asema me kan ya no krantia nti se me ni boafo baby a mate se waboa ni pa be bo kwa ni problem na metia efse meti wa chepa obo metia ni problem timi se me de toto me de ho se me de ni so akola okay timia na mka se ntenem nani 3 days mo wa na producer flame se Clementine ena me se da me patron no se ye fle wache na ne de papum ti se na da se ebe hia na me se da me kura ma twen okọ se beba if it's still na koma me no die no sa problem na me da so enti sa dia na adano a na opese ukun ho no ana dwene die ne ba wa dwenem ena enkwada no a na wo ne omo ho se ma no na omo wen adwene be ne ba otrim sa da no kwasi ada no pa senye osoro ene bi kwan bi a me pese wo twa ho mfonyin kakra kire yen okay die si ye nyina ne se na mo wo dem sori anopa se Saturday Tofiakwa sa da kwa so se na me ye basa from Friday no ti man kwa sori inti Sunday na no pa metua na Saturday ni kwa de medical na me ni 1000 kula da ho inti me wa me ma no so be ma no wo me ma me mo honum ye kro mo honum na oba no so wo o ma me honum wo baby a me wo no ono so baby a ma kon hand dance akro na so no ma me no so Sompa 93.1 inti mo honum anam isi me mai ni me nchen me ye bibia so enye me bo me homboden we tama me twa mayiwe no na ade a chime me so ran ma che 330 na mkoye me kenti okay ti me pon a bia be 5 na ma pom to me ni adamfo me bibia pon a na ma kohye dem enti sanda na esi ye no sada na esi ye no na chese me toa me kas na me kwa hande ntina min flow kra na min come baby but nyankopon so ye no kwa for say me fa sa adwene no me dan me TV o hon me say ya me o hon mo na say obeka say picture e twa o TV so chem say de bia me na sia mo say me man mienu gina so wow me man mienu gina so so ne me dance me man mienu gina so na say o mo hwe nem na o mo fle me da timia ya na me yi ahoma no in fact na me de ahoma na so me ko me ya na me yi ahoma na me se dabi se metiazi kura me mai bebla me wu anom be den nti awrade ewo intimate o ka sa adwungu nya sa kuno bi sa problem ba ya na mo cancer problem na chese ase nipa no ohun se ewiase nyina apo no yeah mapem na ye mapem ewiase nyina apo no beto beka na asem wiye nsem a mo catch de no e ma me kura misumi nya hwem ka se da bi ene se nipa mapem so chen me dia e da me Tofiakwa o menim se me ho beto me enti mi njai wow ene mi jai e ta da na mi jai na me madam bi ene o fle me se obi di adwuma bi abla nti me mra na me maginye man Sompa 93.1 ena me koya me kwagie me tuwe masum nipa bebre
me TV a meka se mo master be o Italy friend master say kente keke osho bibia ni be nipa o share ne no ese nipa ne nya ne bia be boso mentem nipa na anye but me madam bi so o London sesi am no kese ne me ye ni kufu adwuma ma wo mo ti me ye ya no ko de ne bla ne de ne blame ne bla ne blame we di be 3-4 days na the command because what didn't man about them saying so share so aswan ma me bet e wona enso ma nti dam ba chon to me wow oka jam so ko Italy okofa ne mento oba obeti metinenka na dia na mpenam so da fe na mesiesie me dem nti nyame adna do be blame de dem bia me pe okọ evidin be 2 months my friend say waba me call ya no se ade o de blame ne menyenko TV ni machine and I'm saying, may you be a mere son for me a bluff for pa and Pemu as them machine many be. And Tida may how you know, and send your program media and can you send a mentia and no more cassette. Go cool, Yamian in Ukraine. I was here for one. Come mark on minty no Miria. A man penny form Remuna. Your name may be how me pass a tassing it is an and come on in some no more. They the home come. Tofiakwa, Matiwasie. Nea mapro akodroi, mahodina sunyami. Nea mapro akodroi, minim de asu papa. Sa wansanya manim requasio. Sompa 93.1. Zawa memoya de miracle. So me moving quanti ebutai. Odon for so me muai. Min quanti ebutai. Me mapura kodroi. Maho dina su radie. Me mapura kodroi. Minim dia su papa. Sawan sanyama ni murikwasio. Sompa 93.1. Sawa memoya de miracle. So mi mu min kwati ebutai. Obro fo so mi muai. Ye min kwati ebutai. Oben my ding, mami hiyo somfo. I drew my minia quantra floor. Some memo, ain't quite every time. Or don't force me, my son. 93.1. Ain't quite every time. I feel them a congo. Some I drew, mommy here. I feel them a bama. Some I drew, mommy, a quantra floor. I don't force me more. Ain't quite every time. Ejami, oh, me, my brain. Nance to say, body. I don't follow me on Rosso. This said, yes, Papa Mentasio. Yeah, me only Yana bro, my dream so quantra for me. Oh, so me, oh, me, God, every time. Oh, Quantuni, my baba to Quanta Bebre. Sompa 93.1. Quanta do man come and soon as my bedroom. Oh, quite way. And you went in Jamir and Amasia. Oh, so me moving quite every time. A brand new wedding, Mammy, you're some fool. I feel them a conco. I feel them a control. I don't for many dasonina, so me move. But you man, I'm to our papa and you and him.
You want some female Bible, whoa, Baba. Oh, let me have some food. So me, soon in my room, I be a grand chef. Some make quite a time. Some make quite a time. Hey, my dream, sir. You might inquire my found. I ain't a bit of you, my God, but them is a shame in them reformer. I ain't a bit of you, my God, but you ain't man crazy. 93.1. Me didn't make a taba, now cover me much and you, Papa. Now, so my me was a tribe, Raboin. I fame, I will say. Unshuran kawa yo go chromotie you any intamina masemi aremo papa so mi muna ya mi hon century a brand new wedding mami here so mi mwe papa so mi mwe zaboni bina maya papa facha mi nati mi mu fidi and my brother, my mammy, oh, Papa, I only want to away. You come for the oh, Papa, brand new I did, Mammy, you're some fool. Soon, no, I do, Mammy, I'm quite cheerful. Some me move, ain't quite a Sompa 93.1. Yeah, Samo. And I'll pay Mark Medasi, said never did obey. A Brabono sanity. I thought that Sarah Diam is so more. I just say, a wasm. But I need you somebody say, you win your mere. Young how I so to say no. Ya konin chanya osoyimu ajunwe dabi yebedi hunkomo ewa fidi kuro ya so na areho mu a saa nwum we fa pie ye no enya me wanwade a somimu eye na enne ni da so ni ho a ochena ni da so ho bama nyame ho ati but I say, Mammy Cross opening ho justice na mintie Abranti in some okano. And the baby am a person free. Sompa 93.1. A dear be a yin na obi dini nyansa di wuram na di kopie baby a MPCP. As open your mammy tio. Tofi Abranti no. And I pay our mama will talk a na suddenly what kind I mean can't share to say me need a so pa be anywhere catchy toda a rather did near maybe 5 yaw near ma a horse shimuna a timia sunny or penno a sissika hoko I just a fed gym Sompa 93.1 Nanka cranka cray who you may na yenyane sisi kakokwa tora unhunu ba bia na free Tofi me pasa me dia adwuma bi jaw okay na o news team no na omunsi abonten ni an wapie ade wa anom omon kwa bonten ko bisa mema say the first time one one oba na da ye one oba hia e one na ohunu se ye no oba hia one oba na mi nu hwan na ye panyini Abisase. Ode ma omfa record and kwa bonten. So 93.1. And meme wa hetete paper ma obi a ya ni di ma but onkyere first time a ohunu oba na ba men hia mudi. Saa oba no one ni mi no hwan na ye panyini. Tofi me nsuro me nka meka se uyi mama du gina ho a emu wotwe. E man panyimfo bi na kire wo mo sane yisini oba da.
man panyimfo na ɛkyerɛ saa adeɛ no ɛkyerɛ na especially ɔmo yɛ obi a onya nhunu saa adeɛ no ebi kwa kwala abrem na wonim sɛ ebi hyɛseɛ wɔ efi a yɛti mu Tofiakwa mate waseɛ yɛ hɔ koraa ɛyɛ onua ni wan ma yɛ na ɔmo tete akane sɛ bi na edi adabu mu no na saa nneɛma no kɔ soɔ dodoɔ no nso yɛ nkwala bi a ɛmɛ bi hyɛ da fa ɔmo ayɔnkoɔ wɔ nkwala abrem na akwala wɔ deɛ no ho afɔ obi kunu no daakye aso wɔne ne di agorɔ na ɔbɛfa no firi wɔ nkyɛn na ɔde no akɔhyɛ ne dɛm na baatan no naso mu adwo no sɛ maame bi bɛfa ne ba no ɛkɔma no aduane di maame bi bɛfa ne ba no ɛkɔdware no ɔde agye sɛ nwummerɛ na ɔde ne brɛ me sɛ woanhwɛ yie na obi wɔ hɔ koraa na maame panyin bi anaasɛ panyin bi a ne tiri anyini ɛtwe no adwene gyina so sɛ daabi koraa na yɛbɛfa no de ne kɔhyɛ hɔ saa no waseɛ ahwɛ a wɔnte no aseɛ bɛdwene adwene foforɔ nanso nokwasɛm ɛwɔ mu ne sɛ bɔne dodoɔ no a mɛma bi yɛ mmaa no bi but deɛ mekan yɛ mmerante a na mɛma wɔn asi so a mmaa panyimfoɔ ɛna kyerɛ wɔn mu tenka no aba ne mu so ɔbɛyɛ ho adwuma oni bɛɛma na nti wonyina akwalaa no akwalaa bɛn adeɛ na aba ne mu na abɛhyɛ ne mu bo hɔ a ɛnyɛ okay ne bɔne nyinaa afiri bɔnsam baabi wɔ hɔ a okay mark me da ase bi wɔ hɔ a ɛnyɛ bɔnsam asɛm o okay atenka no a abɛwura ne mu no ya onni obi a ɔyɛ ho adwuma ma no kwan bɛn na ɔbɛfa so ɔbɛyɛ atenka no ho adwuma ɔtoto n'ani kyerɛ bɛɛ so ɔndumi nkɔse bɛɛ ma panyin bi apɛ na we de bia no wanyini nti ɔde saa kwan no kyerɛ mo binom de ɔman no ɔmo nsa no ne adeɛ nyinaa ɛkyerɛ saa mɛma no na sa akwala no wɔ saa age no ya ɛyɛ akwala abrem na onyi 11 hɔ ne 12 hɔ na ne de saa adeɛ ni wura ne mu na onyini na wɔ practice ahwɛ abɛka sa yɛ honhum bi na abɛhyɛ ne mu dabi time ana adwene ne nyini no baabi wɔ sɛ wɔyɛ saa adeɛ no a yɛde saa adeɛ ni wura ne mu no abɛka ne nipa su no ho adenti na nyame amo Adam ene Hawa nkwala abrem na ɔmo anyini a kosi sɛ ɔmo ka so ɔmo bɛware na ɔmo de ɔyɛ ɔmo wɔ mpanyin brem so ho nyame nim sɛ nti a ɔyɛ no saa bare ne aka nyina bɛto obi na obi atete yɛn kakra me nyina ansa na ya practice saa na ɛma no bare na nanom edi kan nyame ma ɔmo nyini bu mu preko yes me bare me ka sɛ yɛne a yɛwɔ hɔ sesei a yɛbu yɛni gu emranteɛ ne mabaawa agudie sabi efie nom ne ade a yɛmfia ni nkɔ saa ade no koraa ho nsɛm pii sisi okay hwɛ kitwa bi na pie o okay kitwa bi na pie na ya me ani ankɔ saa ade no ho a ade bi bɔwura obi mu a ɛden sɛ be free ni mu nanso me nuansa na me di kan aka yɛ no ya me wɔ hɔ a ya me betumi agye no asɔpanyi me da CP asɔpanyi justice ɔsɛe ɛna wote sɛ anɔpɛyi no ɔno nso ɛde na no ato asɛm a ato yɛnua bɛmɛyi Minister, Mami Ntio, Masa Oluma is you am Oluma Akaho. Cocranzo de Massimo Casamia was Massinco Crabo. Once Massinco Crabo, I'm a quarrel. Papa, a due time we are Yana Mera Hui na ene Minhu producer Imanisio a cane. Tofiakwa. Mate waseɛ rare reception hɔ na me ya de me bedru corner mu hɔ no na enisuo edware no na yɛbɛsrɛ nipa nyinaa sɛ bibi hyɛ wo so a mesrɛ wo yɛ abrabɔntentem Sompa 3.1 bibia mu sɛ wo yɛ ɔbaa wo kunu abuse you sɛ wo yɛ bɛɛma a wo yere abuse you sɛ deɛ na ɛkɔ so na ka obroni ka asɛm bi sɛ a problem shared is a problem half solved. Wow. A problem shared is a problem half solved. Tisa oh how na unya ubia woni no bedi wa brabo mu nkoma wo how no aka kyerɛ no kakakrampo no wo how no ɛfa ɛkɔ. Wow. But adia ya na ekunye bebree ne sɛ yɛ wo how a 3.1 yentimi enhye yeah na the entire me yentimi share how na say why na obetimi a confide in him why na wo fi asem ya mekoka no asem a wokokan no MPA enti ye besere say dwumadie say na
ya sofo mo ene ye mpanimfo ne ade a omo ye nkromu no e wo se omudie se we wo ko kan wasema kire obi no ana sofo obi mpuno no de abaye preaching nti niema we ye wo hawo ne amane a ye ntimi 3.1 obi wo problem e wo ni fie bebo sofo amane ade be chen na yere didi nkomo wo baabi adakora boni pakro din a kire no boni din a kire no nti saa niema we wo ema nipa wo situation bi me o ntimi nhye hwe se lesbianism gayism ene masturbation ne saa niema ekosu no ade wo nipa mu a edin pa se obetimi di atudwa nanso hwan no wo gina di se me ko kame hawo ne mama ne we kire no a obetimi ama no aye kokuo mu asema ebetimi asolve man na me 3.1 ye mpanimfo ne ye fie mu no edu baby a yenya time ema yema okay on say Africa angasa no sex education ye nkire labi ye hu say adeboni but I idea e was me ma dwene mu ni misusu mu de e was ye kire mofra na ye ma omuhunu say ade se ni se na tie na emom se unru se na wo ye de a se ne bede wo akɔwie e ade e was say aban no na be yo se na me gidi se dwumadie we no e ade a e bie ni pani because ade a abofra nimu no se okohunu na bonten a obewia no ho aye Basa ye mama ne ye papa mo ekire yen sex education say entity say any say na de ne tie na mom unru say dia eni se ukon ho isan say be say wa braba yeah eya de betimi aboa ye mofra ene ade okay enti ye be sere say niema kitin bi yo ye frɛ niema bi say the little things which matters Africa there say ye bo sex so a ye hunu say eya de boni bi nanso so no enya de a eya de on say the mark ken no omo aya ma yen ya begi atomu saa enso kanye saa ne te but eya de was 3.1 yes ye chetrem kora na se ya de bibia ko school ni enche ade na wo de woni oba ne tifie o di mi njire papa Chinua Achebe or a Nigerian writer bi okay can say say there is always peace at home when the bed shakes. Wow. Was it the biano asumdwe wo fie se empower so a wow Chinua Achebe na kan sa asem yo eye no kura wo so fie se empower so wo fie a asumdwe wo fie akwaku ebian say ye kasa obi phrase si ase no I say okay wo ha when he say baba ebian o de opa mie line and tudwa re yasma ye kan sisi e obi phrase na yere nene na se bema oba ne na unim reactions e koso ni paduam bebre bu ofu o boss bi e o teatean wa adwuma mo ha wadwen no eye na yere na ndia and these are some of the niema so wo ka ho asem sisi a people think say oh what say and I say you are being profane. I mean, you're talking about profane things. 3.1. So, but say you fuck when be so church niema we ya. Yeah. Ya dia e kunya society. Mate, Ivy. Hamisha wati. Amen. Meda sisan. Amen. Ma Mary. Papa. Ma mintio. Abranti AKC titru sade asopanyi justice so pia sembi betu mu say. Memma bibiri hwe asemwe nyankopon na hata sori de meka sade tie na meka kire wo pepepe way back pa senye nyame na dome a nka me madam bi she me ne me dai na oye mi teacher ni ba mi yire mfisa asemwe da na kura maintain nka chase no pemasem ena like wasi mi 3D buame opemasem no anu aduane ne makodi ne mayesei da kurubi nyame nko a mi sa bere kura mi hye de nima de efe ne sex mi nima de kro ara mi ka twira am de bro frafra mo munye obi anya wa ha me si nyame nko a
Nyamin or try me. Mary, Yansha, I don't know. Sadia no maybe di memma. I'm saying, Brandma who said a copantia, young bonita on the uncle. Sadia, papa, a kayan, say, young baby said, last night I can be na papa kwabna kese can be or can be say a ma a spiritual beings. Yes. Yeah, either say or they are the papa and a brew and all the other money or the best sell into a bar per se or say what. So we are bema in future, na can cancer or say before the end and say cry. Say or person or say was our quine soon or the befa. Unse man time, yes, I near man. Kaya mema bini omo fefe maya near the other. But obe ofa bema akwala afefe no maybe na me hwe obinim program bi wo TV so na nkwala bi obo mpaye ma na akwala onru 10 years ase say 9 or 10 years dey na how akwala bi adu dey na how o say me hu oba na ma feel akwala ketua o onru 10 years nim so no feel ai no say hey obi anti bi da say akwala 10 oni 10 years na kwan be so no ofa so feel that means says I spirit bi abese ni mu ye kan kra na obi a obi di na fa sa kwan so yes e na abewura na ode eye sa de no but ye hu say you said the world is more spiritual than physical. Eya honhom wiase chen said the eya honam sesei. Eninti ye mana ewo fie no mama ye ma ya dwen ko won so. Ye misa won sam ye ni wonni nkomo. Ye misa won ne ekoso ne said the minister kan ye. Ye nkyerɛkyerɛ wo mo. Ekwan ya obefa so akyerɛ ne na be me na ye profane. Said the air can yet TV so I can yen can bam nemum say obane bear manna. Why ne say sana chere? This a bobby be so den dia a bema say who you so profane. Say a chere we no onimuntina abaya ne de koshe sati bia na abeye honhom anyini e wonimu na de edi ninya. So efie bebre mu na Tofinia make can say say ye bobra koye nim say de da bia ye kan wo Sompa ha no ebe ya enkamunsi counseling ya kan say ye obi ofie hwan ho no okọ te say de hwan ho no okọ ye nsinya say ye kan ne aka gu mframam nipa ne ti ofie na eno ano no na ekọ se oba ha e wo so onya obi eye de e guide no na okire no ye kire ebe duru ba bi kura ne ye nya group bi a ye be hye da ye de atre omo ade na chese ne ayeye wo ha no na ayede aso aba enye sa ye be kan mframam de aguda bia sa ehe na mo wo ne ade obakura bi kura o nhye da hu special person bia okọ ne nchen obeba Tofia ye busy kwabra kesi kan news why ho no ye de all sign akọ entinka be ya me de suggestion na me yenka ha kakraka mun san pe counseling me mo fa me kura meye na yentu ma no yentu omo fo na yenkyerɛkyerɛ omo se wo yese awan na enye ma me no kura onim papa no onim na oye de oye enti ebeye a yenye saa de na enso aba ye kan enso aba akora bi tifie ne ho kyere no sa obi de na fam ofere so obeka kyere ne ma me ofere so obeka kyere ne wofa na wofa no kura wo hin enti yenye na said ebeya abaso ebeba ni aye ma Mary mususu ya ode aba na yesusu papa me giri se management of Terra 1 ati say yenye room be at least honye place counselors in the bebre counselor Bonsu ho apostle ajekum omunyira na chese mo ewo hodi me digiri se adwuma mpanyimfo enso e de beko adwendwene mu abusiafo akasimano sen dumiensa na sesen na wo se ya pon show ye wo se ya fakos hey kwara ele fakos na dabi kwara mama bet 3 minutes bi Tofie in life adie bi a wudi ka de hye wo ho a hyase no ya ne hia okay obi a
wɔde atikrota esua ka atwi no wɔma no taxi a wɔnyɛ adwuma kora wɔntwi okay yɛmɛ kan no sɛ wote ase kwamra mu da hɔ obi a wɔde atikrota esua ka atwi no wɔde anwea ka trader kɛseɛ bi sua ka atwi no wɔnyɛ adwuma wɔ fie wɔma no taxi a wɔntwi ohun ne sɛ esuadema no yɛkasa amammerɛ a ɛyɛ kwanya nipa kuo bi fa so da wɔn su no wɔn ban adi amammerɛ ma nibie ba ɛkyerɛkyerɛ nneɛma bebree but Ghana yɛ amammerɛ no bi wɔ hɔ a ɛyɛ problem de ma yɛn ɛnyɛ adeɛ bia na yɛ mpaebɔ ɛnyɛ adeɛ bia na yɛ huhu mu asɛm aberanteɛ die yi obi deɛ kyɛn no na deɛ wɔn nyinaa ne sɛ yamammerɛ no akyerɛ yɛn sɛ ɔba ntumi nka nkyerɛ bɛrima sɛ wɔpɛ ne bɛɛ wɔnya tenka wɔ ne mu ade ama no nti da biara na ama adwoa afia akɔsoa yaa abena ɛtwɛn sɛ ai bi bɛba bɛka kyɛ ne sɛ ɔpɛ no ebi nso a ne wɔhunu ai bi wɔ kwan baako mmienu bi so a ɛnko nya kukuduro paa kɔ ai bi anim a me nua me pɛw mani gye wo ho ti ase ma me ɛnka ebetumi ate nneɛma bi so hwɛ ɛnɛ kwasi ada yi wopa ma sɔfo bi nsɔ microphone no nya microphone no nto hɔ wawie kura asɔre ne nyina no na hwɛ nipa asalai sɛ yɛ kɔ sɔfo no hɔ asɛm a ɛdi bɛba no ɛno na bi de ba asɛm a bi de ba no ɛno na di de ba na asɛm na akɔyɛ baako ne mo me de me hunu no sɛ awurade wɔ botaye a wɔde bɔ obi a wɔ asase so obi wɔ hɔ no mu a adeɛ bi to no na asɛ no nkura na wasesa mate waseɛ wobi unti anopa no te wotie me kasa no asɛm ni me sɛ we bɛba me hyase ka sɛ ɛyɛ sɛ wote fie ne yɛtan ɛyɛ sɛ abrabɔ no a wobɔ no nhunu so na biribi asi wɔ abrabɔ no mu adeɛ bia no sɛ wotɔ fam wɔ hɔ na nyame kyerɛ ne tumi de ma wo sɛ wɔwɔ hɔ nyame wɔtumi gya wo pɛ de ma wo wode wadwen 93.1 FM ɛne wo nyansa bɛyɛ bata bɛpem enti wɔpem pɛ na awurade abam nti wodabɔ sɛ awurade wɔbɛn wo pɛɛ o but nam sɛ wadwen no wo nyansa mu no sɛ abrante wotie ne kasa mu a wɔkasa na mete ha na metwerɛ adeɛ bi wɔn sɛ wɔde adeɛ bi to ne tirim sɛ wɔyɛ nice guy ɛma nso adeɛ a wɔn kyerɛ ne saa adeɛ no abrante a wɔsi so a ɔpɛ life bebree bɛma bi a ɔpɛ life bebree aron pɛ maa ɛyɛ natural ɛma nso pɛ maa a wɔn yɛ nkɔkɔɔ ana tum black paa mba wa mark na wa ha yi so ɔbɛka no korɛ paa kyerɛ yɛn a tama no wɔte sɛ yɛ type no wɔn ka ma ne ɔfam na tie phone te sɛ wa kwamra yɛn kɔ ani kwamra yɛn kɔ ani tam na so so tam na so kwamra tam na so na no me ɔha na ɔmbɛ wɔ ne me srɛ aha enti everything happen for a reason okay adeɛ bi asi a wɔde nti a ɛsi yeah tɔfe mi nim sɛ yɛ wade suasua yeah ɛda no a abranteɛ no nyame ma no tie wo a n'adwen mu ne matwa mfoni de ma no no kyerɛ sɛ nyame bɛyɛ amen ɛnka akyi ɛna nnɛ nso yɛ hintasɛm a kristofo abrabɔ mu okay sɛ awurade yesu kristo awu adeɛ bia wɔ ne nka yɛ da nti medeɛ mewɔ gyide mapa sɛ sɔfo wɔ ha yi na busuafoɔ no bi wɔ ha yi deɛ nyame bɛhyɛ ne deɛ animonyam ne din ɛde kwamra kɛse number no yɛ 0266 30 37 33 0266 303733 woyɛ obi a wayɛ bɔne bi obi ayɛ obiribi ɛha wontimi mfa nkyɛ frɛ producers ne sisi a 0266 30 37 33 memra mark hɔ na afei de memɛfa course kwagu asɛm no tia okay ɛmu sɛ bayerɛ a yɛama no pam no ibua wɔ fam wow ibua wɔ fam so a ɛmmɔ yes ɔhu sɛ nyankopɔn de noma bebree hyɛ parents Sompa 93.1 nti na wɔde parents yɛ nyame maa nkwadaa okay na media mehu sɛ ɛwɔ sɛ yɛte parenting school ansa na yɛma obi aware mark de da bi ade bibi foforɔ ba yɛsɛ yɛte parenting school na yɛde woyɛ parent wɔ knowledge about parenting ansa na waware ama babam wama wawa akwadaa ba wiase na ɛno deɛ the western world nwene ho western world no wɔn nhyehyɛ no de abrɛ yɛ ha okay ɛno nti ɔno nwene no ho nti na yɛ amabrɛ no yɛgu no okay because yɛ amammerɛ mu no yɛ grobra Sompa 93.1 wohu akwadaa ɔbɛ fa bɛma ansana oh yes yɛbɛbɔ mmoguo nanso government wofa government na wofa education na wofa religion a ne nyinaa bɛgu yɛn amammerɛ akɔyɛ sɛ yɛne
na deɛ yɛyɛ ne yɛ bɔne yes ba meka kyerɛ wo deɛ yɛyɛ ne papa a ne yɛde kyerɛkyerɛ nkwadaa nti efie wankasa kɔ mu a society na nkasa will frown on you yes ultimate na society 93.1 enti yɛnhwɛ deɛ na yɛyɛ no first and sana we ni mo ba kwesi kɔkɔ de ɔbaa yɛ o ɔbaa yɛ ɔbaa sɛ obekum no awia no wase ɔbaa sɛ obekum no awia no wasɛe wɔn no botae a wɔde baeɛ ɔde abɛfa yɛn domu ni mu a wone bronsam physical no sign contract wi a no akɔbɔ mpa yɛ tia bronsam no spiritual ɛbɛda yi but bronsam was a physical there was nobody being complete na yɛ friend bronsam but I thought na ma being bi bɛyɛ sa okay that thought no nipa bitiri mo yɛ bronsam yes tin obi timi ka sa wo yɛ bronsam pa tin na Yesu ka kyerɛ Peter say anu an ka sa bronsam nipa because thoughts na ban trim no ama be na be bonsam so okay kwakuma me fa course no kakra we ba 0551931931 0548931931 ba cho wudi ni ba bia frame me free ba cho yo frame usu me ka free contact okay o usu ma minti o 93.1 ana to na min shira mu ka program ma ye na mo educate pa bebe yani mana die nyache na anyanka nyame se onam DJ Tofiakwa ni mbani ko so share sa program ya de dia e ma yo mu be dia se de ye ho efa nyame ye se de ho timusi anka na me ko mi se ye ni amak ye nyum fache o mo mai ansa no ko na ka tinu padi mate ene de se utie ya wadi kan bodada why nyum no bebregu ho afekwa na foforo didi akire ba baje wudi ede ba bia frame me free. Good morning, DJ Tofiakwa. Yes, sir. Me pacho Midiani Simon. Do not feel at market. Okay, Simon pacho metio. Also share free TV so I'll be me afraid. Metio. I know the Bobo Basuni, Cheshire Pine in the Namo de Mayan. Now, so we use your day and answer for two. At the man 90 mobile yet so. So your bar, so ye bema. The Bobo no Kumwa. That's a show so. Any quantity with a show of Kumu and say Bedouina. So say pepper in the V, you show the channel. Now pepper in pepper in the V, for video amount. Go come to the channel, every night and Danny, and no more question. And it's a double cry, how a double. Okay. The fuck, I don't want to say. It was me that's say. Pacho Udini, but we are frame me free. Go come to the channel. Hello. That's saying. Namiadum. Pacho say. Radiadum, Pacho frame me free. Me feel freedom kwa ofe kwaku mark ni aba ne fe me Lydia Martin Mavintio Navinta muni abema ni aje no nyo ke super why that's na de sense won say wo kira abofra kwan a won fa so wo nyina won free no yes mark wo fa se na ya makwan no so okọ ni nya ba bi wo bo ase kodu ya won kwa Ezia, or Quazi, but no fast no Quazi. Or do I know a card of some patch of women that the man calls if you had a cry in you. Into Munson baby Ezia when I'm in no costume. Yet the article, I'm an acan won't say I cried over Trello, Wina, or free, I mean, some minutes. Let us see Miniaba. Pacho, would you never be a frame me free? If I told DJ Love and make us free, I'm wasi. Okay, me cherry, I'm wasi for you now. Yeah, that's it. DJ Tofiakwa. We are more see not just say and number who say my brand here back your friend of Master Seeker and as a master yeah. Benim so aba we are more see no free US bedroom master me mo akwaba. So far, I mean, say we program papa the obeti. Ofa. I'm was a pan of food pan on treasure. I'm a detre na mo ka sem bi say yes or there's any wajuma ebe say ana say obe konso hwebim se ba sa usua de film ampa majuma say na say ye no nyame adomesa ye no usua de pe film ma mi hu say from anti hoda ajuma ebetima sa say nti de mi ye bia no so mo ni da me di bi fie na me di bi bibia me de ye na yes adwuma no betimi asa asai
Medase me fa be 3 course na fe de me wi pacho ma fa mo break akra mo fa nche pacho udi ni ba bi afre me free me pacho udi ni ba bi afre me free Pacho good morning Wahima Pacho me the Beatrice me Sophie Damasco me pacho Beatrice mami ntio Pacho ma kwenya ne say me pese me ba mo me yi nu kaka na ne pese me kan say Ini abe ma na odi ni gbogbo ma ba no. Ka na sre mo say, nka wo hwehwe oba no be bi owo na ko mpa ne chewo senka efi no a. Na so obe boa no na se odi ne nfunso otu na fe. Iti se no ho ba tono ewo. Sa ne ka sa na no ten. Be fi oba no. Oba mu de he ne yire no ankasa na se oba no odi kan ne yes ade. Oba na begin na wo force ne se wo ne be ye bibi wo ne nko adre mu. Mate, me da say, ye bedwin ho na ya yes ade no so. Bacho udi ni ba bi afre me free. Talking Bacho, good morning. Oh, mama. Talking I want to say. Awrade adumo. Brighty na ni ana. Yes, talking. Sister Wabintio. And then you me room. Me I saw that you for ya na the true. Na me dia ba. Mati si ase motiti aso dem ana ayi shisha maso. So for me come it down. And then your man fan. Where the bonny can find my boy you. Ah, na your man fan she maso. You for ya na say me. Sompa 93.1. Me bad do ya na me so me tape ya. Na boy na. O ka say ne say esenka. When chi anku ku no ho no. Na fe na ne we say wo wi ani sa. Enso meka bi akire no ontuntumi ni sei me nku wo ho na wunim nye besi kina me nku wo ho na wunim nye besi kina ene na sa anye yi amawa kina ebe yi ama so fe nyame ni wonye adwuma ati nyame nka ho bebre mate me da senso nyame shiraw me da say mo woni mu ni ma dia ye sie kora no de abatu badwom we aside mate me fa last call vacho udi anybody a offer me free me vacho me di kwabra do me free secret contenchi okay kwabra wadaroma una otwato yo to fe me da se pa ma tiwa da se wa sa ban fe ma mu bibu na minye ya sema wa kan die lokreni abra o kasa ya du ba bia uma yeni ya mike be wura mu no kreni me tie ko nyam sa de mi an semi afra no kreni nso me ma bi ko me so bu papa wow enya semketwa nti yesre se nyame adom wa bi blu mu fikesi mi de minim se de tibi anya me be se no woni nyam mate kwamra me pese me no be hia e ofie Hawaii me pacho mate me da say number no 0266303733 0266303733 nyankopon ya adom a ochena dwoada holiday de Easter Monday but shenon so no nine pepe ye be hia aki filo production in why o hwehwe sen ka me ma bibi but me ma hwe say why had that okay aki me ma kukusi ka no pay wa ma fili o production no pay but ye wada romanya me adoma unim say new program a sompa ede aba ye fa no na menim last week na ye hyase aya na ye dwada ekokusi ya wada number o pese oba me share wo story na odi two before say eye papa say eye boni na ye nyina suade free mu no me ba che number na 0244809641 0244809641 and 0266303733 sa number no mienu nyina no ofra ye bedi nkomo maka chro menim say enche mark by me guest e wona menim so na ye di abrabo mu nkomo se di abrabo hyase baabi adina be wi a enne nipa nyina tenenka e wo wi ase no na etesen niema wo fom na ya hogono so ye won komo pi na next week
enkrofo a ehia pa wo na minim so no ano den papa anwumre no nan bia na yehia na mom hye no nso Nyankopɔn yɛ adom a ɔkyena no pa food for thought ɔmahene yɛ wadubuache de bɛbrɛw free nonum kosise nonsia bɛbɔ nonsia bɔ a yɛde Sompa news ɛbɛbrɛw Sompa news yɛde bɛbrɛw on betra se wonim sɛ yɛwɔ nana kwabra kɛse ɛwɔ ha yɛsan so ɛwɔ Libya boga enso ɛwɔ ha ɛna yɛsan so ɛwɔ wɔhene ni maami we kansɛm maami we otimi tutu ni atoto yadeɛ bi adin me ba kyɛw no wɔ ha ɛna akosua agyewa akɔde me ka akyiri me ba kyɛw ɔno nso wobɛtene nka nyame yɛ adom a hyɛ no nso mrantie hene yɛbo afɛre ɔno nso ɛde program a yɛfɛ no asɛm mpanipa ɛbrɛw anwumre no nso bia me ba kyɛw bɔmɔde ɔkyena awurade adom a wɔsan so ate wasum live band kama me ba kyɛw brɛna so mark onko na memo ada opportunity no obi bia bɛka me atwa to a because time no aso apa ho metia wiamo ase fo nyina na me nim wiamo ase week we na me ko wiamo ase o sa me kosra nana hima ba ko okay o fra America ne bai na mesre Nyankopɔn hia de ma omo ana papa bia obeye me me chairman o me launching bia se me hia no okay ni gisem Nyankopɔn hira obia okay obia wote ase Nyankopɔn ne bɔ wo de enti obɔ nti hu de enti a wo wiase a busa Nyankopɔn se de enti na obɔ me okay the reason why you have to live somebody wants you dead but you know why you should live unim de enti ase wote ase a obi pe wo kura amfa wo ho because unim de enti a wote ase okay mate mark me da se wote kwabna kese enka nyame ya adom a ɔkyena nso obɛte no enka hye no nso sɛ wote ma Mary ɔno nso ɛbɛbɔ yɛ nchidom minister IBJ enso ɔkyena ɛnɛ yɛ mia me boss okay Kofi Jima Ankoana okay Nhyira FM ɛnɛ ne birthday hey bra nanka te ho kakra kra kyerɛ me okay ɛnɛ we de me gina Jaxi Bentum anamu aha na yawohye no happy birthday hey ɛnɛ on the asiye pa okay Ankoana me nua no ofre me otie me tan nyasem ketwa baba nyame nhyira me da se ote yenka bra John enso besra yen ene production no Rocky enso eboa ye jombo ne niema baako mienu course ne nyina no ne boa fama yen de course wo Facebook ni YouTube nyina no Aki Adaroma ena uhyia ye wo Facebook ni YouTube Sompa 93.1 FM and Sompa TV Ghana ena Sompa TV ankasa on YouTube eno eda nchen a Emma William Fisaki and a chief producer and Yima enso ebono chidom. Meda se utie ehwe medin ede Tofiakwa. Nyankopon eya adoma ye besan so ehia ochena no nine ewo na me so makrao